and then you may and yes, I'm going to akra. Jumadi wati obana samonka. Sana the nesis anchor of Alumba over Teneka and ne enumere. Quantabisa Isaac. One kwa such Fletcher. What my producers are. Yadu wamu eti juma. What Tauroma and enumere. Yanya be at the ebesemo. Aya and ne enumere ewo juma dear wilson. Country will be no so country will be said. Sompa Asem Mpe Nipa no wo matrase no mo trase so mo baya o mo ba no vim anya asem ketwa efire no pa ya keka mu ewo dwumadie wei eso no ewo tv wei so no afidie wei so no o ma hini ya dubu ache ono ena de baton no efuti ase Oforisuo Aboagye ne na pamfo yen ene de ekowie na empempi no se wokwa agoprama so ne etumnika saa baton no unimbirika kwa yemfa nka ho enipa nan enekro ye kokko yanim enipa nan akayanko a ena sabre ye de baton no ekwa akowie ewo Sompa 93.1 ye di atwaguo ewo Sompa TV ne so na wukọ master control room wazo so a Kevin woyata woni azuka omada romana social media applications ni nyada obehu yen ewo so yen subscribe yen share afufuro hwebi wotie bi emfa free ho sana akọ Sompa TV so a ekoba jesi mpremu bema woni David wa dawruma eni edi atwaguo ewo TV so kofro bofum pa bema asuketu ameyi pebre na Asei Aboagye Oforisuo ni tin Oforisuo me na meti atwam na me di Asem Mpe Nipa ekobo se asase so me ni funtum pa katachie srebia bonchina na atwetwe kodi awu atwam yansan ne akosa yakoya nimten me na mde Sompa Asem Mpe Nipa ekobo se asase so eni obi ka tira santima obi tira santima ewo dwumadie we so enya asem ketu akra yakoya nim makatwa se yanimten enna yehwe enya asem ketua na yanimu aye kono orofo na yehwe se yenyina da ebenom asundua bua no ewo Ghana mamha Timothy new sons are princes seek the kingdom of God first and no things shall be added unto you yen rewrade enene ne kane na dia ka nyina da oso de beka yen ho ewo dwumadie we so enya asem ketua kora na dawruma ene wo ba bitio ye ko akoyanim yanim ten ena ye kro omna samwo bibia boko de Oforisuo be manyankopa dum de ache yen bibia boko ka honam afam de yankeye na no ma bi na eduma bi aya na oti ye man mu a abufu hwe no ma bi Oforisuo ya na hadwen edinti no bebu sha me kasa Oforisuo na no I think last week me dwen no ma bi kakra wo Ghana ho na obetra fide wo so anyame ampata wan wi abeka de ni kwase ye kasa ye nka ma aban wote so ne ye nka ma de woko me kama wo mu nyina ene mpanimfo a kumase omo hweso Oforisuo nde ma bruche ya ye kasa bruchira kroni nyina free Germany US Canada UK eba Belgium ba besisi even Dubai no money ade de ma bruche ye no market we bi na mo de biti ye ne eye ahonidie ena ema abruche ena djuma nipa ne ye adwuma nipa wa bi adwuma ditiri nya den eno na ma abruche sisem ni wo Oforisuo ye no free wa de ma abruche ye tax ena ye de eye oman no ba ye musa se die ntina Ghana se uji obi tax na ne buofu se wu twa ticket am obi ebie store ticket ye twa no obo se won krofo bi omkutakuta nkrado se wantua ne yatum busa se die nti na nipa ne ya na omutua ya na omobuofu Oforisuo sika na nipa ni tua na the end of the day onya benefit bi enfiri so na no me kwadum passport office ase omo America na wo obi nkore passport office baby akofo ya papa akofo si ni court na u sana PWD won u sana akọ mapake meka api court ye mu ya say ye nwan mai ya se be ticket aba o twa me ticket se mapake ka mi hwedin na mi twai na me kire ne bibi se wo de enye wa ya fa wadwuma na mo pepe se me kire bibi ma wo sika na mi twa na ye me ya ye me ya se bibi ameka si esiku be hu no so
kube hono Oforisuo amo hu atwa kube hono na mfiri kube hono ena me car no esiso enso ye age me tax na se hofi na kwa Oforisuo kube hono ye de fele ai kwan kube hono ye de fele kwan enso ye age me ticket ade a ha adwe pa ewo Ghana eno no tax na ye age ne ye hu so mfaso na no madafo bi kan se wo se aburuchire tax no ye sika na ye age no se nya sa no ma no de ake wo sika pa na nso tua ya na onya so mfaso kwa de be che no babia wonam no oho ye hire obi nkasa aburuchire afin ni wo ya na ye nnuanu bi ko gya ba bi no ma twa America ya na obi se de America na de America ya gitum ala sa Ghana oba baby efe pa ya o jan baby twa pita baka sabuche Oforisuo de me pese me busa Ghana fo mpanifo se tax na ye gena eti die ne ye de ye ma a benefit ye ne a se bi ni abem na o twa tekita mame me kan so be bi esi so no kube hono so nesi ese wo mu a Oforisuo anu de kwaku asem a wo kan ye musa se Ghana mpanifo no abruchi omukọ hopa so omukoni no omukọ no mo ba ti de wo kan ye musa se omukọ enti omuhu abruchi hopa Oforisuo eti enti nya bi wo ha me wu bi da katacho be mat ekan wo sese ntuma ye ba ko ne nti ate a enti ye mpam wo de kwan no si ejimi nya ni nyina kra na bebi atutu no ye ntwitwa ne entitem na nya kama Oforisuo wa jimi ticket enso de kube hu no na afele kwan kwaku asemi asembi safo otimi na asembi pono kroma ye wo point bia se wo mo hu odin o so mo na na asase ni no ubegina ho no se pragiafo oduru na about ye onkrofo bi omgigi sika efri omo lodu no ko ye musa se sika no omo de yeden ukọ aboaboa akwa bi gina ho se oye matwo se die yo ka bia wogini sika ye musa se sika no ekobo abotom ne ko henfa aye obi nso adwuma wo sua no enti se wantua o ma nya olodu da se sika na ko henfa na onso nim Oforisuo awakọ ni botom ontwahwe ontwa tekito ontwa bibia ma ban na de na ha adwen ne se sika na omo cheche nso aposifo nso gina ho ukọ anwaga danhia ebi wo ho ka bi ebeduru obi aye won krofo omu gina wa wantwa sika amana na oni de tie nie wo mu gigi sika na wo mu ne aposifo na eche se kwaku de wo kan no yes na sem de pragia na ya ne ba sa na meduru ntem na mebusa on se sika no mjeje om ye de won se na wotwe bia so am aposifo no komo mu bi omo se yaboa bia om komo mu sika omo se yaboa me de koma wo mu ye won krofo betima identify say ampa sen ye kwaku sana tia dia Dr. Amuako hene regional minister so afane na sifamu a wanhwe ye omba sana adwuma o so Oforisuo media keka meku amba bia gigi sika ni nyina se ho se sika firi ho ba ne ebetumi dia bokuma so ho brade a ende ye pankrofo bi mo nyina ho ne enye at the end of the day ko yes ya benya sika boga minim se duabo na ya boye niu ya boga na minim ye ne yete afili esu yi yenim nyansa nje wo bia o but ye hu ne ye kan so a nipa mfa enti de bia meka me se minister waba abaya waba ko de wote so ko ye ne nipa no so ba na obaye no ho se ye nto aba ye me se ye nto aba ye hunu so nanka me de bia meka se me se wo ya aban wo ye president ye to aba ma wa e ma ne me ye wa dwen se 4 years no 8 years no se obanya 1 year akwa ne se Ghana mra discipline be yadwuma enka ye dachi bia no ye bebo udi sa pepepe ye bebo udi ama bebia wo bia ya kayo wo se na papa je wa wuko eneni pa bebe bo ndi se onu wo ho a ka wegie o ma pani ko fo amafo bebo ni di pay eti ha dwi kro no wo ye ni ya ko ni bete woni mante man kan cho no asa da bai se Ghana kuma si kro no sa se ne ya che wudu ananga ya je ngrofo bi dia wudu ababu station ayen ngrofo bi dia wa mani sika o ma nlodu enwumere se so kwakoi kajetia ankasa kwa kase bi su gina ho a ono so gi sika ne ku Oforisuo me se nipa je gi sika gu ombotom no ya still kuma se bon kuma se efin na ye wo police ye wo soldiers ye wo task force ye wo AFKM fo omo no nya one no mu chedi no mu chedi na ese di nipa bi set example Dr. Amuako hene wa Asem Mpe
Owa Asem Mpe Nipa. Owa Asem Mpe. Abante de nwa no. Owa Asem Mpe Nipa papa. Kumasi a. Owa Asem Mpe. Kumasi a. Na nti Kumasi. First Kumasi eni. Ya garden city neni. Dabi. Ofosu. Me say. Me de me car kosu me say ya take it amame. Enso me car sikube hunu so. Ya di kube hunu na afele kwan. Okay. Regional minister mesere no wonyere ne ho papa. Anya. So one ye ombema ne says problem. Ya dome ye ni o se dien yo. Minima santi ansem. So wanyere ne nchiro gwam. Wonhu he. Ombema ne says Ofosu. Eje so oyere ne ho no tinkofo gum. Na se nipa na obeti o magum nso ne asem. Okono ono de one load na sika gu ni botom. Okotua mana je. Enti no nanka police bete. Police you agina so atan na so ye ne to ma wo. Ya to ma for purpose say gina ho. Nipa na odi kwasa se hu se ugina wa onye. But na police akwatake yo so aki. O drive careless get to be. O si mesi mo e mini ma achew. Fantegas was ma achew. Adami twa U-turn bi wo aboabo post office ho no. Ah. O se kese kam ko fa share ho. Enam se metwa. Wana ka to share ho yo bi asase. Me committee fa. Sambo do ben obi asi wo say ye me mfa ho. Share ho you bia unko to petro ye mfa ho. Na me gine ho na mo say ko mama ne nko. Am na me kro. Ofoso anoma rewo Ghana. Okay, the nation sank bibia boko de. Amaya ho ade katira ma da bodo moje dia kusania. Ya won ya katrense nshani ani die. Enka ne die. Yewire nyina sa na ya da urade ase ama esi ya koles abrabo. Da ne de nya okra o mo mane ma ekotote de mai tiefu tie nyina urade nya kopon hiro ya swami ha ebran say ehia ha no omo hwe ahanya swami o na mbeduri na msimi ye mu ba mo ne wa bi enu yafo ne wa afeni manu mo ho se me fa ho kwa ko mo hwe papa afi bi busa se na ye dwumadi edi ne dem ho nko a TV bi na wa abonti won ye nye bi wo so isi ya de pe ni ye twam kura na ye huna ye woda be che ye nyanso ye be so no kura nka bi ni se TV ba abonti TV kese bo anim ho okay enwumire se ye be so eni afo na na eka omo hwe dwumadi ni pa nyame nshiro mo ane omfrefre mo nyina asofo prisuwa na no denden nyina mo nyina ba mo nsa so na mte eni so aha no ahia hwade pe ha omo ye hwade ya na asefem na media mafutuo ba go pe na mde ma doctor amoakohene se mo mfa police fo no nkwanya aduma kurum ha omo bi aton ani monyam ekuro omo tudo omo ye ofa soja fo no frem soja fo nkwa mo mfo omo nko omo nya no mbedi a azan ewo mu efa baabi soja fo ya na ko galamsey site no ma ko chitimem ni a okọ bra pe bibi adi ni a punish no that chem ni ampo no nan so undumi ya no wo site wo no otifie no ada omo makeka kan ho asebita flat omo bie site omo ye aduma no o mada na suko no mo ni bibi di okodi pa no na soja ni akọchi ono abo no me kurumu ya no make sense mame so se Sompa TV ye mu no a mpa cha okọ Blessed Foster ho na me aduma wura tua meka no aka chem se bra aduma nne no me ye de kotie ni obi kana bontin se me na aduma na be na maketua aba ndi unless so stop free soro na soro se matum dia me ni ba bi afa ndi omo kura kwan omo fa so okuroma kwan bi so echia to me enyame de dibide kuroma me kacha mo akonyi no be se wo stop bibia na stop a metrofo no mo na mo kokon tokwa no onfo mo mfra police fo ne nante simple okay aboabo akela wo ho omusuro no no ko fa aboabo kela every month bia memo 15 million no pa police fo mienu aka no ahaye lodu a onya duru wa mo ameyi kan nyina firi ho obeto ho a won sizi mo pe baabi yemfa nkoso obetua se yamsa na ade akọ se sikatua no nko akora ntimi tua madwofo no ka to mefiri o mo kra mo ya adwuma no kama ne mfa so okra mo so mo nya bu hunu ne nkwatase mo so didi gro mo die me wo fa se ba hye wa hojo wakofa no wafa nash wakofa ayi spirito wafa we mu no usarati police 2 na de ba akọ adim so ono ni area ni a na de ono nko adim no ni police fo ne nko ono abegina no ga ya se munyimfiri wa woni bo na ni ma obedu yema mfaso so mra omo so omunya bibi ni no omunya ne ma bi ensem fata omo ye na fa kuro ni nini se na wa yakela wa aboabo ye yi gatem no no adi ani mu owura ofie wa wumpie ma yi gatem ubeyi edi ehu na wo omo yemfa nya bibi kuro na ne enim ne ye yo ne empesa asumdie beba
na no omoto ahemfo abaye osese ne yesi de obetuma mpanyirifo na obo ase killers etima ba na o ma be stop ade no na soja o police wo angosi aga eti sabe so man mpanimfo no ebinom adwene kɔ agyira saa killer kron ka ba ye obefa ne soja no ma pedi bi dia mo omo eti omo no kwase sem si omo na pie no otua ne kaye ongo gade obi nkogimi biem eti ade ne na mo se ya ma no mo suma nke ye beto abaye omo na gina hɔ a killer ba bie no be pie frɛ gyire ze oba be stop ade na mpese munya azumde wo omo nim papa ne ya no omo nye ko omo na de sa amana nche ndi omo chigodi nsamone eti omo manfa so bi ama omo so eno omo tetro no omo bo eban ya hu hia bra ban ya hia wo na anu ya kaje tia de ya no omo kan wasem woni se spiritual score ho no omo tutu ni ama ni firi wo wasini ni anu bi omo di abatro na ti omu so omo bre omo ayi wo ho se go fo abaji wo abo so omo wo ko wa maka ni nyina tu firi wo enso police go yan kia mfi no after the Casalam to see you, I can say, so you can be a pack de beba honey idea to a moon from Mumra inside the honey in the market on petrol will be ours. It you go for no more band, baby, the more do a chroma. I was a sad time, a young woman, I do obey near Trio Moka, near Mamuna, and Cobinia is cannot attend the Cobu, mammy, Jovia Sassian, the Ano, Garam say a Simo Bianco, but on your former Metrona, police phone to go, Serrano to move a some of Brasania and Casaria Brano. Ebuase killers nyina mo di police bi enu afro mo busumi mbetu o mo kaye yasemi ye 2 grams se wa mo hu obi amonche ne mara aban ye ni se ya wo de adi dia beti chini nyina de na firi wo ono na de ntokwa ne beba ono so no wafa ne police ana soja no ontimi nkubiem ya ja mo no mo gum sa na nsem hunu sa ene ye hunu ko e fa so atutu kuro no ufa police kwa osuro metro no ufa metro nkwa kwa ono so transa ada metro beba ndi sila kuro no sa na be ye sa omo madwiri mu no no mtoto ne amayi na sangofo no wan hihye oni amayi amfa de anhwe omo konwa untimi nye kuro nsa ne awope wo ye den ya kuro bia no sangofo ni wom edi ha time o se ehu ne amayi de omo beye na aboa na afa de ehu amba ne yatima kon akoya nim simple ya anya nsa ya se traffic police ne soja no gwa da bia se ne besie untimi endikira wo untimi ne suntu ye de omo so wo kuro nim ombe hawo nti o so hunu ne ade ombe ye asante mu ye aduruma kofi boacha beda so nyina ono mo ye wan oba ya no ye meeting kase obodi ntuli ni ho fase metofo bi ko bi ntimi nim ono mo tena ase me betoto asante mo be boa me mesra mu area bi akela bi begimi bi a misi uso a ma me nsanka no o ko envre kofi boacha ye da yiri botom sika boka envre puwe obi a obetena meeting ase bi a 2000 mfa ntonzuo no edikobi boacha see how as muma within 20 minutes ni pakro beba. It is a bash in the way you are not afraid. So go for be bash ye kwa even any background national nsa. Ngo za to kama ye mfo mo mfra kuro no ne to ne ma yasa omo no ha adwene enye ye ufiri se metro bi adi ma ma achi wa bra campaign ya na ebe ni timti ya ma me post bia me pese m ko lodu ha na mdididi a wo ye de agosi ni kwan ne boys ne do so chel omo di no police for no bebire ni ro omo si abosom se omo mpe wono de ope wakodi uturu tu antu chance ke ntwa wosisira melody we baba agwem dey di kro be da ye na ye no ka omo ho de a ene ye wo ba no ane beba ko mi kro mbo aso se sia wo ka to selifu 11 foi wa ye motam so untiri tu no odwane untwese kan no odwane such person wo ha di police go ye ne dey but one man is carry didi wo ne ho to no na afa ne hyemu sa police adwuma ni mu a nipa wotima ntam wo nim no se ne site da ho na se yesi jai nua ni twa no onyaye no wo se selifu 11 ya sa abo uniform no ma ba beduro se police a won sole site ho obeso yenwen spiritus hwe kromu a ye kwaku kan na mede beto so obia de yire a na ukono a obeja ma police oh yeah police kwenti obeja ma sa nipa we e de na sese every one de yire wo soame sa soame oba beja ma sisi a sa usipani ne so a ansaka ko ade ayire bia kope mu ho sa ansana ba bia be ko bia ene akọ e kai se akwa bi wo soame ye free chief no oba me ho ba gisika de bia ne wo soame no obewi aselenda wa adu no anwumire no aye wura pe na se a no de akoja omso ba gim 200 bo mi nana me nam de na ba ho ese me gina de bi so na so due ba yes e ho anom de ma me etise involve sankrofo no a ba bia be ye din ko bejeja politics ni kwa na we MPP we ndisi na keso atwa onfa ho ya man uniform bi ahye se nipa we
se sabu wa de yira na kɔ no ne se onye obia o we de emfa so onye obia ni din ene e friend spiritus ana we bash ne ade ba wa de yira wo kɔ be ba kɔ ji ama se nipa wo tie timi fa ne nya adwuma yetimi fa ne nya adwuma o regional minister Osei Yaw Aboagye kebeboa no organize matwofo no no de dibre bi show mo kebeboa no pa ye ka se omo trofo yi omo fa no mo de wakosia totot no mo de wakosia na ya sa to aso ye kan ye ebesi na omo da so ye okromu a omo da so ye police for de ekwa bi so ye de anim eto omo so a ye bebere pa amwa okwa yi ya fa ne sai sumankwa hin wo ashta ho oko kenye chere rodu ha oko ba sha mere gina wo be gina uduru ono mu a approach for mu isu moto yi baby aji aka de ewu no wo be duru ono mu gina ho na ifo na nwura my pragiafo ni moto pragiafo do mani mo ha o mo chi o mo sa na o mo chi o mo so a sa sika ni na emu sa sika na mo gija wo mo no sa sika na ko ho ho e ko ho sa mo isu moto yi a mo chesi mesi ye mu sa wo mo se sa kwafo no mo chom no how many people no mo do ma court how many people and you say ne we ye do ma court pragiafo motofo enka no ko ababua ma obi a discipline e wo kure mu we de ya ne age tefa ni e jam nko nipa ne ba no aboa no go nsi e che na sika na mo beje na ke de nipa na court na court abua we ye say ya wo ba court kwa 5 million ye je na nke dia to aban coffee ne de ye ya kwan ya make us ko park ya ye de kube hu na ye na nke ye dia ma sa company no na nke o de ye okay we ya Sompa Asem Mpe Nipa ye social science ye twafa ba bia na abraho sem wa mmiri bi ka kire me no ya sem Ghana ha o ya sem ko Ghana wi ase afa na nyina se police fo ne asojafo country bia yusu bi na abraho sem o se so da ye na hu police ni a wo hu bonsam so da na hu police ni a bonsam no hu no ai ba hu soja ni dia enyankopon bambo ya sebo anti me wura ho papa yanyina ye tie Sompa yinkwan ye de ko ba na ya ka men mu a uniform ba ko yinkwan ye de ko no e brisi won se de adenti na ba ko so de ye agudie ya chekre mu gold we tu gold nese sa soja no ya gudie ne ade ade ne da ye no ya broche soja ne hu no enya Ghana soja babi asai o babi asai Ghana ayi ba ayi Ghana mse asem ba o ba tu ya na se o ba no spiritual eye aduma o da bi o so kwagu so da na o post nya o bonsam tu dia check we se o bi store kra na mfo bi approach for me o da bi no kra asem ye ka na se police ni be true store ni mse kona wa sa store no o ko tia na kwa we ni be dia bi ba bia obi a wo obi sika police fo aba open ba na egu kwa kume so da na wo post ni apem so fo bi no mo pa ma wo bonsam sa so da ya nyesi ye anisu a wo hu wo mi da be so ka but sunsun mu de so da ye na wo post ni a na uniform mo change no mo nya white sa no mbe ko no opo mu sesa suba no leboa oh Ghana de over traffic dey run around okay ya kwa anim ena ye yawada enwom kasa enwom kasa sanse yawada bia no ye tete nwom ena yede enamu de afutu esem no ebre omanfo ewa santimem Ghana mam eni wiase amfa na nyina obi bia woti Asem Mpe Nipa no orofo opambo International Band of Ghana opambo bo nwumbi eno ena sabre ye baba betie ni edi afutu sem no afri moba ye kuti enwum sabre opambo International Band of Ghana ono ena ede sa nwum wi ebaye medical culture say taya wada bia no enwum kasa eno ti no ye bema nwum akasa ni afafutu sem edi afri moba eno to opambo ensem wo kan no nwum no eno mo afutu sem ena yekọ na yakọ akọkọfa no omuna samoa ofo be ma yan che tifo ne yarefo mo be na ya wada yekọ anu nyankopon do be ya no ayeya na yekọ na futu sem no na yenua ya papa ye bibia opambo na ba ni se ya na nipa bi nso ewra ho was me gidi ye se yenua opambo ya papa opambo me nye sure se wote ase ontiase wakra na base ya sante kasa yese techemampro ay kasa techemampro na se yenwum
ono de woko nanso ne kacha mampro ntia nubi ene ne yanya yebetu na basa ne sere na ya na ya se o hwe ye papa mo legend for o makogu asase ase o pambo ti we minim ne de nanso hwe a se ne sika pa ne ye nwan men keto bi ato nwom a ne o manya bi enne o mu hu de o mu mfanya aya tembedie ene sebe sebe twasere tem ne sansemi ye papa no e de saa anwum sebe nyansasemi e de abonwom agya hokɔ abra bia mekase ebia minim ne family de obere bia ne ma anase ne nananom ene omo sofa e wo kwan bi so nyame enfo omo kra nsie bebia omo da bia o se meni utie ya na eye me se opemasem se animu asenkyene ehu animu a ese ne wo ka kofie kohwe ye kum ye sew ene kra utie ne nsem na ya papa opambo kan ya eno a ne enam ofosuo se ye bokwante kohwe ye fie mu ne ye adwuma sem mu ene ye bro no a ye teso a na wutie a o se meni utiwe ya na eyem se opemasem ampa da bia samwe ye kan se nipa da se ne ade ehu pa wo nipa ehun ye nipa ti because unwa na ne nam no unnim de woni tirim ye ka obia baka se me o me de mentesa ye nyina ntrase hu se sa de wi ena nwuma ye nwia ye papa opambo bo ye wan kasa check hu hwe oni ni pa trase sa papa bai enso mi hu amesere na de aso ne kofa asa no ma ne ba ye o ye fiafia mu ye bro no so ampa na de hu owi asese wutie nwumu ya wo se enu asenkyire hu wani ma esere no ka ofosuo sa nipa woni udidie no wona yi wadua no so na mowe hwe yeto yi se me maba no ofosuo oto aduane e wa bonto na wudi a wan frɛ me mo ho kwase me de me satum kwa kulumba to aduane na wan frɛ mu a ene kura de sa no man kwa ye mfrɛ nyame ampata na ko bo nipa no kwa adu a e won panifo ni ma do obeka sho sa na wo mo sa mapa no oba na me didi a chisa me frɛ wansa because onim die nti a wo kasa nemo ye nhwe se ye ba sabe ay fensa ay adabraka hay na sabe ye nye ye mutuo bi ne ye nsa damu dia obi a wonim ye na obesere ahwe yen ba woni kwan se wode nsa beto adwame menu mi ne ye nte ase because ye ni no ti asem ne ye pa ye ni no enti de bia me kasa asem we se nipa bia ewu ko nipa bia ye be wia wo mo wo be kom na ye wan hu nipa bi e na aton wo na wonim na sa nipa no bo usrem ba wonim enne nipa bia ye omo sabe mpradwasa no makoko ne kone okọ atifi kwa hu nsuo no na ono awia ne wa okuta tabanti ne wa tu tetetetetetem asa no abegina sa na wa pa na hu nsuo yi ono na akwaye sa o sa na nipa bi ti wa asase so ekoso metima ka se na Ghana ha se wuyi nipa 100 gina ho a emu 90% na wo sreba to mutirim de omo bo omo muna nim na wonim anyumi bie ya dwen ama ye hu enne wo bi wone wo hene pa na ti ahemfie ono hene na ti ahemfie se wo hene no se sebo ye mistake akra bi pe obe poison akuno minimo bi asebo di wo hene achi asem kodu manhia kase afikase mu no okodi adanse etia na bra asem a wokoka no se wakwaje age ha na ha de ni mu odu ada na ekoso yaman yosemu ya se afran of bi delegate ofoso zango for no mu bia ho omi e dangerous omi de kuta Ghana o hwe delegate no omi de kuta Ghana na omu tam so a eye koko omo dua koko enso omu ni asase na sa tam no so a eni dipa bi obeba bi se MP se minister so obeba bia no obesra kire na enso ni timu asem de onka nche wo da akweme ntoma no obeka ni timba MP afina no sa tam no so mentoma no waje o nti foforo beba
ite obi tua 1 billion a obi ba betua 2 billion na tua o tua 2 billion no wa o ko tua 1 billion o ma hu akwaje ne kokoam enso ade chi na wo ba obesa akira wo ya tu abayi ye won krofo bi na o mo ne ye papa ba wo mi asere ye pa muni di nkomo yie opie ba bia wona die ni mu na so ni ti mu asem de wo boa ye nkrofo bi na o mo ne ye papa John mama aye fine pa se John mama baba bi se bia wo koma nhia ne ade ade a ye woni pa bia na woni ho no wo ka na chiri sem na so hu no no wo san sere kire no ye wo sa wo de kwa na de aba wadem obi atwese ka kuneyere obi atwese ka akunukunu obi de adu agunukunu aduanem anapa na ne kunu ko adwuma no oka I love you kire ne kunu anapa na ne kunu ko adwuma no ne kunu ka I love you a kire ne yere nanso na wo kwa ba abedi aduane a awuduo wom wa muna nkire no mena na Asem yo kan wo so dwan wan obo nyina edume bi a ofosu otie papa opambo me ne otuoi ya na ye me se opemasem kofie kohwe ye kum ye sew ene ba bi ho no ofosu udru ho no a wadofo de gu ho utwe ho a ne asese wagu ho afamu se wo papa no bi aka na no atum no mutiti wo na ho titi wo mutiri ho aya ya no ka e wo koye fiefie mu a ye nyina na ebe ha dan ye nyina na fie ye betwe obi abetwe ne sika nanso me ne me kunu ene me yire ene me maibu kwasi ada na ye kwa so na ye koforo ye ka ne nipa da sani tifie ho asesa ni ya hwo abre woni mi ba bia na me ko ba wie na sa me chia so a ni age me so kama sister akwabo na so le ye kama de nanso wachiwe asesa wa hwo nya asem ketwa kodofo so ka asem bi ya wo se yan kama wonte makoyi wa no na ke ka mo ate a ena nkai wa na nkai dai adanse bi mo afa ne nka ma wonte enti de bia nipa bia fa nipa bia totankuruwam sa nipa nan so hu ohwohwa sa nipa nan hu ohwohwa ade ya wo wiase enti de bia meka se sa asem wo nipa ti ehu chen bibia wo wiase ya basre ema obi dadwen nya wo dadwen e wo wiase ena nwom wei se wo tie ma futu sem a nipa obo no wo wuko nanso na sem no eno nenne ye nam Katramampro. Ya yehu katramampro. Eti ye besre ema bi mfa wo so. Se wote sa asesa. Ye nyina sa nwum wei ekoma obi bia nye nipa ba akofo. Wote sa asesa. Susudi nipa ho ntro. Susudi unwa ho adwombone. Eni nipa ntra asesa papa na won so mo ye se nipa nye. Nanso da ho a otwumuta nipa na abefre no. Emmom eni nipa asesa entra ye. Nipa ye kana kira asem de. Ano oden. Ene nipa bebia akeka wo manim acha nyam Sompa ebi ukobi na ebi cartons ebi sole nyame a ofosu anu ote wenim se anu nkwa na oye obekọ heaven ba no man kitinkiti wanyankopon watasu se anu osere se me banye se na me kire wo ampa tons no de wo ka eye na enso wi a wo ba na nipa dai abeta basa enye Okay. iti ya basre ya papa opambo watonwom akasa wondu abaye bi wokọ na kam no mienu yemfa suan de we ne nwum tuo we nande bia ne ma beat ne nya ye de edumre bia nwum a ye to film a ye hwe no yenhwe ade a wo film no na ade a ewo nwum no ansa obi tie nwum de beat quality batie ne fa ya dwensa kira ne kire wiase na wo yesa obenyina kire ama bia nka wachi ne wachi kafo nyina ofoso me das Okay, enunti edda ya wo de bia no enwum kasa enwum a ye papa nom ye nananom ye maamemom atokro no enum aba ena sabre ye wada bia no ye bebo ne yi mo aba no ya pese mu na ye futusem e de amai opambo na asem okan no the nation sank enwum kasa Yaw enwum kasa odin ade ato eso de amma kai mese otia so no ahu nwuma aka so panyu ko de wacha de na apanyum sa o se enwum kasa wa enwum din komo ne nwuma no otape o se nkumi fie nkosu abonten anokwasa enti otokra o de ne din to nkumi fie na oba no obeti asem bi se obi oben no ne kan a saada na oto nchina mfra dokono because sikan shede ne odi da obeto sa abo ne di ne buronya na
da fra aboa na ma wa kan na asem no wate but kumfie ngosuma bonte kumfie na se ono wo kasa o ka bibi a kire wo ya abrabo ne eya eyo nipa wo sere kire no odo no firi wakoma mu one wo di ngomo obechia wo sisi but no negative thinking ahead of very painful and one can just ade we ya area mampe na ye free e kire nse wo manye ne ye and also ji woni so nim ya wo ya waka just we dem share dem ko ye mi senti ka be okay there be on tisa e koso wa wale am very dangerous so wo ye o yira de ewe no omo amane ba o plane ne de be ye wa obewu afiri wi ase very painful nya wo ye no ompe o onkada osere kire wo ye odua ne si wo ma obedi osesensu esi wo dware se bedware mfa ne abeka se ope wada na ju tu kura nya ne kan no abeye ba wa ye na de ha no ehye ne tinim o prane se so wanto wadura wo betwen nya be ma bi onya ye ne bibia ye one day pe no aka cho so ne wajai. This is the planner or prane but ade a wo ye so ya ade bia ngo ka che ko bia nka wo kan sole mamo resolve na nka mo ko manim very dangerous. So ne be ma bi to aye na de ni susu ye nyina so wo weke e fa pe one day pe okoduru America obeka just ye nyai but head dey too good wa ha o man ya obedie no akra so pe so otukwan ene wani agi se wukunu betukwan de ne efie bedane ne die beba wo be ye boga ye be woni trim se me land ni so say ya wo call her and tell her that onye obi a wonware yaw enom no si eni wasenchene ohun aso na oka obibi woni mu. Sometimes it's good. So nipa be hunu na ya ya won pe no be approach you. E ma ho to e ma ya fine. E ma timi kire wa de kire reason dia course no wa ye free. Ne nkofo no be sere. Wa chia wo, wa ye watu, abobo wa gia kire se odo. O sorry anopa no can love you kire o. Nenso na numre no apra ne se obegu acid. Am wani nyina afira. Wa koto abesi dem o ba bia wunim o. Nenso aheda hage wo ne afi anu Judas de ni bia. A kire se odo ne da so wo ho. Me ne wa na nam so wo ye obone. Ena ode nwom na ka kire ye se me ne utu ya se ope masem me kura na ye me se me dia ane ho nenso unni ho a ufiri ho pe ubirichi pe na nsem ekoso no nyina ye na ebetia wabrabo na ye ma won kosoro very dangerous e teki nyame ene ahonhom oni nipa nam na betima yi wo firi sesen no nye sa ebeto ene metie govia do master ene ne da o kasa ye ya me susa me no kasa metie ya my boss man of back na mbetena me wura hoa mi sanya adwuma na mba na nke na me da atena se pa because just all of a sudden tibira wo be bere wiase nyina ade bi se betima asi no mo anka wo hia so mbeben wo omo nti take risk omo nti da wo do edi kire omo no anka omo na bi nchi ope se enye sika omo attention keke no mbe sa aka ne abeti anya wo de animase nchine no wo ahodi na ya wo di na so no ka yesi no hu a onye oke on na befro na wantimi a madu beka so ope wasam ediri na kura wo ni ndia sika na wo ndia wo ben sa abeto amana no ndia se kina wo da ho a ni bana no fefro tem bia no wona bosa ne mesko edin wo fun so eno ma di nkomo wo nyum ni mu papa nya mi nhia ntetefo no mu dwene no mu nim ne ye no mu nim ne no mu ye mayen nya kwa no sire aduma mu bebrebe ne yi wadi o kaze nya me na atua ne ka mi to fufu ananka wonsasim mi no didi bom ye di nkomo se mi wo bibia na tie aduma na wo mpa ana no wanka nje se mi ni ade we ya ye wan hwe ada che be yi wadi jaye mwa enu mpo na me koy na wo ka we di anka de nanso wo jaye no a no o fele o pa no o bu pa no o hu o ma hu za se enye wo kra nka aduma yi ni ho enso da na o tese wo ja o nya me na atua ne ka ofiso jiabos wa ani se ne wotifie nipa ya obedi ya wo wakoma mu ntimi fa ncheda na wo kraso ntimi fa ncheda eno na nanyum na ka kire se ti a wo di nipa bi ti wei etesa e wo nipa mu eka nipa ho ti suma ti mu nya oda wo nipa hu ni so odo hu bebre na e bia na kina ya ni wase nkyere nkomo omo hu ni so opo wasem na enso be proto atia wo akwa bi fira brochire ba last year wan frene mame wan frene papa eno wan frene abusuani bia wo wadamfo ba ko open asem ni fia wo si hu sika nyina wo sende bresa adamfo no
enti wan kra obi ano adamfo de ofiri se me dofo no se chama me baba beduru memene da anopa be 8 beduru anopa be 8 a me brenti me gima hom kakra won kan na ma surprise abusuafo wo ho me baba beduru kumase na nyum ne mesim enti ama ahomache be mfanse be 3 no na ma baba beduru a wona mefro amo apekeme na yetimi akọ bra wodono no akra no woni se abusuafo ye nipa bonefo wa nkra wo mo se wo no so adi sika no de ye adwuma ama bra no ndi no nso apena ne nkofo ahyehye mo atwen se woso wa beduru 3 do de ba 4 na mo wuro da so mesi so ye beduru amebo aben mo nte bridge na se wa on se nsuo bi adu hu ebo aben nya ba aben be chese ye ne ye ba no mo nsole mo nya se mo robo ye ono de mu nku no wadra wie because wadi akwa ni sika ni odi didi ye no enu ntu amfra ne maame a me be surprise go fie di ofra ba ifo meku me so ama amfra no ba adamfo ye bibia mam de me ginidi kwadwo me ba sam de se me ba be so na ba fama kọ oduru bridge ne so na aben pepe obo ya na ya no mfo abegina kom ne tro twentwen nkofo obo edi asema kromfo na abo bia de ne ti atofo ono nko a ye gene ne ma tunituo nyanso adamfo no otuka na de ya anya ne hwe so tro ba akopɛ na oje ye eni ma se ngene aso no ka kwadwo na ba da bai duwe ba beduru atambe me sa ankomo no me nibi bituko ana me babo wanse ma beduru me bo amane a me ka to se bia me ba chena nde ma wie se metu ahomache se metu anopa se metu awia unim me na me kom kroma mitimi tena tv se friday se be ko saturday no maka se me pon ya me sim enso mboa me ka to se me ba anopa nso a me boa me ka to se me ba awia me boa da me ko ne wo me am o da da bre ma beduru nipa ye fun animu aseche nkofo nkwane ne omna mabrabom nka wunya ono no adwe ne ho first se obeye ne yie bo ono mom so na adwe ne bone first ama se wunya kura na okun ato akone papa na bonyom papa na anya badum ba wie ebre enye de utie bitini ya wuhunu ne de pa ya badum ba enum no de ne bo abrabo de nipa gina mapom ma adwa so nyame nhira panyini a ye frɛ no pambo yi nyesofo pambo asem ne yeka numtuni opambo asem ne yeka kofre no se na yesisi anaz ene krasi aka asem pantunya aka nye bone papa opambo ya bonem na ya me yasa wienum na amedi de eni nyum musika ama ne ma nkonkan na enso ma wiom de mpanyini se ketrema empro ndi abrabo no obo a jadimpa ne no ene be kaiwa ene papa bi kura busuafo wura fino edidi ada ya bo num ya ne wo Sompa wura sa ho se papa asuma sidini abu o na naketu abi akaise o na nani wo ni di no mo bo no akora na meto ne da nanso ati bibi nyame nhia ne obo no mi ba bi obi a omfa de kransie yie ma yawo ye mfa nwum we mu afuto ne ehwe ni pia no mo nam yie ampa me nkase mo atim nya din wo nipa bi aso ba suma atim nya o de wo da sani ho na ne atim be o de wo ne ho no e be du tam office wo ba be surprise no o na be disappoint ye nam we ye ya adwuma we wo betim diska ni bia ye wadamfo obusuafo kora wo nche omo wo beche ni wiase nyina da asem beto no kora na wonya ne getire na nya ne gete na ade survive wo afiri sase mu oho bi amoni dini da ne be pia free jese na ne tiw na abo ho modene kofi de nya no abi na ato ni kofi wa ho modene no ma ma nua nya me na hunu se me filu me no me vi man to kofi so ye interview about ma ma nua di se me chia papa so me simpe na asem da e be ba na aba news mu asem e fa ne ho no wo ka bie womo a wochiachia omo pii no e ba se na ni ye ne ye omo no wonya omo nkomo wono nye atu ho achese me koboa won ama omo ne ma akoyie no wona anya omo nkomo even se nkana kofi wa ahode kwa na ndisi anya ya bia mbeka se politics ntingo onse adade ze ogo celebrate omo ana ogoye bibi dia omo da because you can say in the name of politics and so mo na adua bibi wona abrabom ne ya wani na awurade fa so the surprise din ya wani dan so no ya agunie mam kakra no disappoint me ye beto abai obi wa wrehye mu te senke bia mampon wan hene ya wa bai me wo fa se yi amoakohini ebi wa wrehye mu se nipa ni nyam fa so abondisuni ne benya obi wa wrehye mu de ne matu adiem pibia ti woni kurom onya hwe abondisuni on protocol beba wode ne yira na damfo pipa be kwa manipa na wo ye bodyguard na tie no se pipa ne nkwa bem no mafira bem na enso obi a wa amoa ne dabe friends na wo kura na hu se odo ayifo pa na de no ma ya ma obeka che on na beboa no we ya abraboti ase sa na ne awosre che no bebre serve ne bebre no bra wo hia no servants no nsantimi nka enti ya na nipa ya do mo no ye nto ye bo na ye hwe ya kwan ye won ho no me betuma die bo ne kase ya okay enunti one masanchene wo hu a ase wo ne wo ka wo hu a ase de wo pe wa asem wo hu a ofu sere wa de nyina eno no
saa asɛm wo esi wo adwumam saa asɛm wo esi wo yafiefiem saa asɛm wo esi wo abusuam esi wo yedwa so na meka tro dede bi sɛ eduru baabi a sɛ nkonwaboa ka sɛ wɔyi mframabɔne a yenyi na kyinye esan sɛ enipa a wone ne kɔ nakra na no saa nipa no na ekogu wanimu asɛm egu wanimu ase saa nipa no na ekɔ akɔtɔn wo ne wonya tɔn wo pɛ de ɔtenche bɛka sɛ o ɛyampa efiri sɛ ne yɔnko paa no no wɔne ne nam wo wɔne ne na kɔba wo na wɔne ne kɔ wɔne ne ɛba no ntino asɛm bi a wɔbɛka ɛde afa ne ho bia no ɔrɔfo yɛ gitum ɛno ti sɛ ɛnum asɛnkyene ohun naso wɔne wo ka de a na ɛtia sim sɛ enipa a wɔne ne nam no yɔnko adamfo a wɔne ne nam no eduru baabi a wɔdwuma bi ahwɛ nipa yie eduru baabi a wodwa so yɛ ahwɛ nipa yie sɔfo pani eduru baabi a sɔfo nketewa no yɛ ahwɛ ɔmo yie efiri sɛ sɛdeɛ nyankopɔn de wo yɛ adwuma no wɔmfa nketewa no nyɛ adwuma saa ɛno nti ɛmaa no ba wɔ counseling wotumi ɛboa wɔ mo adeɛ ɔmo betumi aka ne sɛ ɔfa wɔn ɛyɛ nipa su ɛno nti ɔpamboa nnwom a wɔabɔ no etwafa kɔ na baabi bia ɛno nti maame papa asɛm a ɛbɛka kyerɛ wɔn na anwumire sɛ wɔn eduru baabi a yɛwɔ nkɔ a wɔne wɔn mo korɔ no wo ba wɔne wɔn mo ba no saafoɔ na anwumire wɔ pamboa sɛ hwɛ ne yie na wɔn mo anya wɔn mo betumi ayɛ wɔ sɛ yɛhwɛ yɛn ho yie ɛwɔ saafoɔ yi nkyɛn deɛ a mewɔ gyidie mapa sɛ ɔpamboa pɛ sɛ nipa ni da hɔ ɛwɔ wiase setenam ɛne wiase abrabom ɛwɔ damfo a wɔne wɔn mo ɛnam ho ɛwɔ wudwa so ɛwɔ wasɔde mu ɛwɔ wadwumam ɛno te duru baabi a yɛ asusu kasa towa no nareka na kasa a wobɛka no ɛne niye bi abɛyɛ no ɛno ɛno mo de bɛkɔ akɔgu wani mu ase wɔ mpanifo bi hɔ ama ho abatan ɛno te da yɛ wɔ da bia no enwum a yɛ nananom yɛ papa nom abɔ no yɛ sewa nom abɔ no yɛ maame mo abɔ no a ebi tiase ne bi ntiase no ɛno ɛne ɛbɛfa yɛ futusɛm no ɛde afiri edwum kasa daya wada bia ye de bebrɛw na nwoma akonkan pa 0554931931 0554931931 0548931931 ana producers MC Amofa production line on to so 0552095593 ana 0244 0 yɛmfa production line to so yɛmfa production line to so na yɛnkɔ fa course no ha ɛbɛboa yɛ paa we no bɛha yɛ adwene mofa production line no so ma yɛn mofa production line no TV no so ɛman ɔrɔfo yɛnkɔ TV no so na mana egusuo no yɛmfa ɛno ɛmfrɛfrɛ ɛbɛboa yɛ papa 0552095593 ana 0244 801426 0244 801426 yɛkɔ na yɛmfa production line no ɛmfa nyɛ adwuma hello 0552095593 0552095593 ana 0244 801426 hello good morning. Maju so eburu Peter. We the Peter ni attack like. We me chiamu nyina o ma sama me chia and that lumba. Okay. Na the other be ye pa. Fu. Nene enkwankwa na ya bande enyum no. Ye kia ye nku ni adanda ye ho ani akoda. Ye mfemu aba. Ba enyum a wo bon di tie to tena na utie mu ntem na udin to o kan tempa. Enipa hu eti su kini pe di lezi su kan ntem nipa. Na nke nipa ye nipa nka ata tipo so ke to pia bone kwan wo hia wu ya no wakata na wani na nko we sana ho nipa ye nti ye nipa yi ye tie to mpa na bebo e me da no okay hello baby afrefre udi be me na me pa so ye fe me ya ko ko ka sefre kwa mtemkru o ka sefre kwa mtemkru KKK no okay ye tie enyum kasa juma de na ya de amenya nje ho ne pa na eye no kwen so
Some after name mamma the year is medicine na press. Then there many any mass and so no be or the bapana. Some have no one kind of Yane Yabo. Now let's say Mabunese, but say, Yaw Muchi Numa, or Monchi Abane woman, and sleep beating. Because Namidi Abaya Binum Faton says, I can't my word credit here and come the son of the Mao. Mamma share every man is saying, who share in the clipper and is a man who can abuse a abusing man and everything. And a lumba, Obin can't show us or door, Obin can't show us to be warm out there. The chief animal need one, the fire, Yanam is the tail and young form. If you have me chin and I have some more food to that. No, okay. Hello. Hello? Baby, I'm free for you. I have been a young woman. Very fresh in Pomase. I could you. Okay, as a free. I could you in Pomase. Okay, yet you. I'm a channel more program. The pa. Now, you see, I know, yeah, Maguna Yaban. You move, she. Let you. You are quata, Janipe. What do you want to say? About woman, Cassandra. But you are even a wow, what you did me. And yet, no man woman know what. This is here, the young for woman penny for. Who the boo, Emma, oh, papa, not so mammy, and I said, Penudia, as a wall. Now, you know, Cassa, no, yeah, no Cassa ye. What can I send you with the woman to work on what we that wouldn't be ever by today, Madame Wasi? No, okay, and not a daya what there be a yum cassa, a daya ye bitty. Hello. Of a minimum, Yay! Yay! A pity. A pity. Orange like that so. Oh. Baby, I don't care. You don't know the 90 minutes. Enti edaya wada bia enyum kasa opambo enyum no ene abawu a enya asem keto akra enoti 0552095593. Hello. Baby afrefre udi bemena Mi pacho me ta Asem Mpe Nipa. Kwajo supesi. Oh, de se bon. Kwajo yenti o. My boy, mother, who for me, but you for me, ko. It's too be a case. Mother, see, we road from the road, and it's not, mother, I have a man, I'm just why? Kwajo yenti o yanko. Let's say, I but that would never Yo. Yeah, that's it. But who know how to get here? No, okay. Kwajo supe na di watwanity a na di kwajo atwanity a 0244801426 0244801426 ana 0552095593 eno ene ema ye di edi djuma frɛ na so ekire wadwene ewo pambo nwum a ye di afutu sami edi afrim aka kire osa nwum kasa eno ye daje wada bia no na yeyi nwum ba ko asi ho na yabo ne yadosudosu ne afamu aba efiri se dodo no a ena kire se enkane tete no na enwum a na eba no na abawum eche ne die da kwa de debate ni be hye so sentia na enkane nwum no abawum na ena die hello me pacho we dey come tem ko mi akoko me penyon bi title
Ai, sempre não bana boa se bebê. Ninguém nada com eu. Aí to se menino se to boa se o Miami um nem tá isso. É fama de padia Onyai. Eu bato não. Ah, ye beba sa anwom no so ye gusu a ye bobo ba fie no an ye de ye adwumante de ya wo de ba bisi so. Hello. Okay. Hello. Emre pa beba ho ho nyom na wo kan ye emre pa beba. Ah, kwadwofu su DL na boye emre pa beba. No okay. Pani wonyo na wo ka no eno na enyi anu abasisi ano emre pa beba eno eye kwadwofusu ene boss anyo DL. Hello. Kefa 1 or 2 calls to be anaka ye two apo eno ti one a wo hwe TV no manu ne gusu no betumi afre ye wonsa bekan na ye twetwe nkomo emfa opambo anyume. Hello. Baby afre udi papa. Eba so mega se fresh Sofia. Yenti o. Ana me de kwakufosu. Ya brother. Kwakufosu. Mbacho ai. Na di nyame fu se the whole Ghana menko o. Ta. Ayen. Obi ye ne me so me di pa no me di kan di afema no. Okay, fosu yenti o. Daga kra me kan se. Se repeti ho no nyomo no ne hwe enimre nyomo na. Enimre na nyomo no omo ko mo faso mo to nyomo no. Because it's nyomo no uti se se unkuna mpo bibi hawa uti nyomo na ma wanga ta uno unya ho to so se mpa brabo mpo na niema nko yi a nyomo na kasa se unkuna. But then they can conclude pam na ewie nyomo no. And you see a repetition nyomo no pa na se nem nante aba ye famu afutua. Eka boy abalabo pa. Nti se nyomo no de me ankasa no mani je ho yi pa. Nti se nyomo no kama ye de bobla. Ti de kakra mo so na kan fa ho no. No okay, osetetinum na ni je ho na enanyu kukuru na akwakosi unhu di firimu eba enuti no enyom kasa da ya wada bia ye de bebrɛ na enyoma akonkan ye fo frɛ dwumadi no nyina emfa ensi ha enyoma ye tie ne na ye di mu afutu semba ye opambo International Band of Ghana papa no onya ne ba bi ko ono na eto sa anwumi esa sekretary man pronti no enne ya san akwenchi akwakɔbɔ nwumi afamu aba enya asem keto akora ye ko computer so dwedi mra efrise ye obi ka kira santeman e wo bi kire asanteman enne abode ade Tinema no hututu no oba mi tini kura so wa ayo senior Me dey ade a dank heba product I am meet the bia me na no mu no chef dank heba product we ye dank extra we wonu ma wa ho tutu ni na ebejai senior na misisi ni nso e misisi o ene o so problem there senior o so ye dank proke okay so wonu dank proke a okay sisi ya we ni na ebejai sa we dey nya mi shira come on do ba the dank heba tonic woni ma biwo minum pa na se na mtumi ndidi na na mtumi ndanso menye bi no no o chale me taibo pa sa no si a dan fight okay na so koko ya bi betena me so ma me je me ho enje me ja me na amuja nko na afi ese fifi me to ntimi kura mfa me to ntena se na nso me hia dan fight okay aboa me pa yini na fi for ma yeti ma dem ho senior fifi ti asate tele boy ya Enre oba pemfo oba o ma akwara nufo ni akwara woni mfie dumienu entumi numbi ubenya bi wo herbal shops and pharmacy shops a ewo man mu freyen e wo 0244017556 ana 0266593330 FDA ajebi die nkrato yi atu efi kaba ko se se di nu frani habaya no man di mu ebi ni paso eya dia paso esa do be a
Paso. And I feel fue one more. Where fue one party. Paso. Paso, paso. No minyansem wonto manipa wonya fiedu wotwe ensese apemfo nom hyene so se FDA agye dwadie nkratoyi atum se opedudu etu a fra homa turufo 0533 770 490. Yanim yakachi wase obi kachira santema obi chira santeman ewa Asem Mpe Nipa dwumadie so orofo enye dabia ena ubehu se yede obi atena se ewo daim na wo kana asem nansan no de yaye no se omanfo bi a eduru ba bi omo se yempe TV yempe radio no so no omo nsam ya na ebi mu oduru ye papa se ye ne ahwefo ne atiefo echa ebeboa ama abrabo atenetene orofo maame bi di asem abeda Sompa Asem Mpe Nipa na abra maame no ba ya wo kan nsem no orofo na asefem na awreho na maame no so ye na adwene se obema pepepe ye aye na dwuma obema no kuredie aba na brabom na danchi ankwa ma bi no se heaven no wo ho a esanse wo ye Kristo nti no watumi anya bi akọ maame na asem ne sei asem wo de beda Sompa Asem Mpe Nipa ne sei bomi na wo fonsuo ne na pamfo monkome mmoa na asemi ekire me so ebro me so maame na asem a wo kanyina ne sei ne baba akotena nkran na wo kotena nkran no na woni ne nwia ba na etie na onko adwuma emra no na ni nwia no ene ni kunu no omato danim duru ba bi agese ofa wo no so ansa na watumi akoda na akoya tete sem ama baba wa no ne sayo no ntino ote ne ho si enkramonten so wokosi abrantie bi ema ne ba bi dai kama sa abrantie no sabia ku sabia nyado na baba wa no ya santini ma brantie no so yesirimi wona ne tena wo dokwan so efeso echire no odidi mu an okohia ne nwia santini ewo nkran hwa enti ne kroma santini yese dabi me de mekokumase aha brabo no mapem so bia nyoma mfa mame etimekokumase Enuti watwe woba no a se brakumase woka baba wa no emfi no die ne koba ye busumi bi na baba wa no bedi ni kumase ha ti baba wa no oba wonyem wono nanim ni kunu wo kono na wafo yafunu ena wokoduru nkran no wansa manachi biem ena brantie na wo kan no agugusu a adodo ho a sa baba wa no ebeko antenatal care maternity nyina no abrantie no a wonya santine na wo kan no wono ana abosa aka no ekosi se ababa wa no awoye na ne wo brem ene ne hwe nyina no na kumase bemma no a ogya ne wo afrika ba kumase no ono de wanyi sika sa bre no amfa mo ababa wa no ho bra eno ti sanyi se na da ne yam no nyina da kosi se wo ye ne nyina no e ya brantie na wo nkran no e na bo ho ka nyina sesi ame no ka sai akoda wo mo wo no no wadi emfie nson na de tie ni mfie nson no baba wane ye na adwen se obaba kumase back na wode koda no baba kire ne maame koda ne nana na mekai na brantie no wo kumase no so no nyese bia nkitahudie enkoso wo fra baba wane ni di nkomo na brabra no ene no koye asem foforo eno ti ababa wane koda no bamu no ena maame no hwa kola na nim sa no so nyinse ye die ana koda we die se me hwa brantie na wo nkran no pa enye ne ba no sanse se wo hwe kumase be ma na nim na wo hwa koda na nim a
wo bi nkan kyerɛ wo sɛ akɔda no ne papa ni ɛno na ayɛ maame ne so asɛm no wɔde bɛda Sompa Asem Mpe Nipa sɛ wɔno deɛ wɔn pɛ sɛ mogya no bɛyira enti wɔpɛ sɛ kɔgye akɔda no ɛde ma kumasini no ɛfiri sɛ yɛnyɛ din ne kura no a so hu papa n'anim na hu akɔda n'anim a obi nkyerɛ sɛ ne papa nie ti maame na sɛ wɔbɛda Sompa Asem Mpe nyinaa ne sɛ ɛkwan bɛn ɛna ɔbɛfa soɔ na waka kyerɛ abranteɛ na wɔwɔ nkran no sɛ akɔda no nyɛ ne ba ɛno na twetwere maame ne boɔ ɛna maame no so ɛna adwene sɛ ɔmma yɛmfa akɔda no ɛmma nkrani no san sɛ wohwɛ akɔda n'anim paa no a sɛdeɛ mdi ka kaeɛ no ɛyɛ kumasini no ɛmugyaa ti maame no sɛ kwan bɛn ɛna ɔbɛfa soɔ na wobɛtumi agye akɔda no ɛde no ama kumasini no maame na sɛ ɔsa aka biam sɛ wɔhwɛ ka nkrani no so abɔ a na wɔyɛ sɛ wɔsese ka no ama na tua ɛno so akɔ asɛm foforɔ nti Asem Mpe Nipa foɔ mesrɛ mu mato me nsa koraa fra papa no wɔn nkran no pɛ sɛ mɛde asɛm no to n'anim ɛkwan bɛɛ na memfa soɔ ɛno na akɔtwetwere maame ne bo a wɔde abɛda Sompa Asem Mpe Nipa sɛ yɛne yɛtiefoɔ yɛnkyɛ saa asɛm wɔ yi na yɛhwɛ kwampa a obetumi afa so na empo wato ne nsa afra brantie no kwa bɛn no obefa so obɛbɔ na maneɛ ama brantie no mpo ate aseɛ ne agye akɔda no ɛde ama deɛ onyem ne baba no ɛyɛ akɔyɛ asɛm kɛse ama no ɛyɛ akɔfa anim gu aseɛ nso atumi de abrɛ no nti menyɛ dɛn Osei Yaw Aboagye ɛne na pamfo ɔmona samoa Oforisuo ya da se na patu yen sanche tifo mam check edu na no frame me ne di nkomo se se de aben no okay enti we wa ni tu adako me se se ne tie bia no babo so babo ra na oni abedi djuma ko so ti kwan ya so mam nche na free ashtawa free your friend no ahinta hu ade ahunta no na free na ehu nana bebia obi a no onkwa so nana pram so hene so nana bebia obi a me chia nana one oyere ene nana hema nana so twe hema so me chia ofo mi tie ni ya ma me mfamfa omo ne nkrofo matna because akoda no e de ma ne say yes oba ya tupnu onua pa no ne ti ya tupnu aye one mother one father asem bi safoa ehia asem okotra ne so nkran na obeba no na oni ni kura tupu ni Oforisuo se wo nkran yanka system ni kumase system difference wo ana se wo de krom se kumase ne nkran enso tutu krom keto ho a wo ba mu aye study ne ni pa nyina ne timitran nkran ne ni pa nyina ne timitran kumase special nkran so ko nkran ya me se nkran me de bia makam wo ho na me ba wa e ma bumfu ko na nkasa no me amedwuma na me ho kekam se menza mfa kanko ko nkran no life no de ma me pese me kan nyane se ye wo obi wo ho no a ono ani nwia se ofiri kumase ana ofiri kro ketuam se wo ko ni nwia ho ni nwia no wo nkran na abeka se brame ntena wudu ho asetena na different one we makwa de be hye wani no ana treatment ya do be fam no most of them man kula sai so we from day one akodai oba ene ka bie ne pono oba ene ka se obi wo ho a efio na nkasa wote ne mra na e wo fio no wo metena fio na sa mra ni wo akora bia nkofa akora bia ne metena no ana wo nwa bi ma wo nchen no sa mra ni wo bo for so the moment ya wo ba kofa wo nwa bi aba ana wo ba ko che obi nchen especially omo maame no papa wu no ana obi ane maame awu wo be hwe ne ni maame nwa bi o me de ne kwa akotena eduru be bi wo ma emra no me ka me pem wo fa bi a wanya ne ba bi ko o wotema Oforisuo ko no na se na yire ye aduane a wo ho a wo hye dem no aba obebo prokache oba na ye aduane me bode me di 3 wo be di sen Oforisuo ti asem we yi o bode na ye di si jaso ye kan
ono oyi na kon ma so obedi 3 na me nko kasa medi 5 ntide bia no o kwa na o sika sho botum te wan so a no abu asi abonte na come so o ka come a do no na ko pe bia di enti be bia me de masem start no e ho na ma akora de tin kensin wo mo mbe fa nkofo ko tra ko kese mu no ya wi very careful emra ni fie ho but at the moment akora de ba fie no o mo de mra bia ba ene opie o mantem obeba ne ato mu fine yenye no nto ba bi ebe akora ni tin kensin no ho awo na okoye nye sebe ye nwa srem ni ho so na je no ofoso okọ ho no according to my minister statement no me pese me mi hu yie te se de wo kire mi ba ye nnom sukọ okọ sa srem ni ho no anyanyamia no ye ne papa keke anase no ne da se no ne da e kire kwa ye se sex competition e course me boa ana e kire ko ni nwa santini me boa e won kra wa ana santini se won do back to Kumasi nyasa ana santini ni ba Kumasi oba ye no san fra oba no ana oba ja sa isrem ni wo onkan ana oba Kumasi me boa oba no oja isrem ni wo sa ta ma oba ina na se ho na anyem no sa ta mo frink na ba na wonyem okay ana oba Kumasi to oba Kumasi na chese santini ba ma ye Kumasi ono na ye adwuma ni nyina form wa no but bema we de no nim se sa nyin se ne sa no ma no ono na ebo ho ka ne ade nyina eto oba ye no obabo esremni ni din meboa nya sa ne koyeye ana mam no so hweye no ofosu ye wo die na bi wo ho a ya mo me moka ye ni kwa so nipa bi me boka because ade bu o timi sa de we de e ofosu oba we de yo mo asamo aba we de ye efense kokosachiba we de kwakulumba ba ampa ube komunu na ukobo kakwa ye di kan maame no waye oba tanjuma because asem we maame no ofoso menya sure se maame fo bia betima ye sa dewi oso da wonna because unim ye nyu asantefo maame fo ni bi no wase mempese masembe pia bontinti wakase ene yawo enoma bebire hihye samanfo fia ofosuo de ye hu aye ka no eswa de ye hu ye no eso de ye hu ye no eso so pa ba ko na apie maame so da wona moja kasa na me na mpese me hu ne se esesa akwada no oba no yeso oba no onyim a onim ni ko me sa we no foso du me bia menyi ni o because oba onyim ne nim ni ko a anke enwen bi asabi omususu se ye de be share wo mo sa na ye ka kire wo se ye busa oba nso ne wa na nyam wo se meni lumba enso ye ko mu no akire no abrochire ko edi ni no na enia oba onyim ne nim ni ko no asesa wo eye tete no ye ne penso de sa we de ye nyaka na nya oba bia onyim bia ne nim ni ko ebi ye nhye ye de be hyew ba tete no ye fre bibi di sipe ete wonu ukru nyam ana ukru nyam na uka kasafi kwa che okru na ukru di ya woni mu a onwo da te so okopa ne chew ukru gitum na fri na kuma no gitum a wo ba wo sesi a tete na no ma ho iti ye pensu de oba wonyim ne ninu ku eni wo eni obi timi study hu so foso ye adwuma wo sompa enti we de ebi kura na se biampa ukotwa ho so many years oberene de abeshaw eno ye oba wonyim ne ninu ku ye pensu eni wo sa maame no wetetini no hu se moja kasa eti maame ne video no hu se no ade we de enna me megidi se maame nso ne ba na kasa ba ne ba no ohwe ka se bi semni ne ambo no ne woka wo ko hospital wo yesei wo ko ha etisa koso o ye man mu enna me ne wo kasa yi ofosuo efiefie bi koso obi wo ha antneta oba na ekọ bibia wo ye bia no de be ka kire no hospital base na da nyina obi na etua na de ono nyinse no oho wotewo ye twa obi abe tide bia meka say ye pensu de accident ene ehia
wo de anto a wo so ye guy sa wo de ma ya wo so ye guy pa ye yi picture of phone so kire wei o wa ha o na ho fe ana misre ana me nwa keto bi me nwa ba ko onye oba bi o fita bi na wo yi ne picture kire say unnim ti yaje wo yi ne picture kire wanya oba wo fitam oso wasa fitam wanya oba nti chesese no ne ho fe wa hye jense kama ne tuchisi so ne na twetwea so na mse wonnim akabia ne mjata minya boy bia waso afeni waso no so oba na atwea man na ode ne picture che na mse akabia ne ja wonnim bra ofosuo ne lumba bra bre aduru achwa kamasem Fosu control space mo ma ye yes anyo mo pe o ile ai the friend is ai original Nigeria so nya ba ko atra wa ye din brand pe bia bre eni to fosu ye ne pension no me se e accident woni oba ate o fosu amanfo ehwe amanfo ma enya sam keto oba na ni mpefe enti oba wonim onim ni krume me nyi ntum di ai ya pension because onim pa so fama ni pa no obi na ebo ho ka hwe wame ye nwa sremuni eboka maame ni nim se hospital ni ade aka sika emman ye de Sunday medi wei meye say because ho na sika ne ko ba oni mpefe so se nyinse ni fia e besre de maame ne ka no ope e ho pomasi bre wonya den kwa me no befa so be ka kira brantie no ofoso ye se wo kan se se maame na timi de abeto yanim se opa kwankyira ye nso emfa bibia nwada ofosu etu kan sinsemu a edi ewu maame na opesa ne ba na trase ompa ne ba ni wuo eti ye nso ebetena ha menko amadwe offensive se ne ba na meka ne kure offensive ofosu edu medu anokure bu a wo kan ho to adwanadwane wudu obi kan adwanadwane ofosu anya o jina odu mebi ha wudu obi kan wo ba jina ho kasam papa kire wuda obeda mi hu obi a odu obi kan nipa ne bokuta sekan na tita chicha otwetwa no da bi eyo danya ya so pama akokọ bone no na akokọ pedi akire wo yiro se danya Ghana ne wo no nipa bebem maame no so eme maame a ana sabi maame no se me wuyi oda ba wuyi na woni no woni wudi nkoma se me ne maame no ofra entoma ase abuburo kosu ebi no maame no bet ma wo meba eni afi yes obet ma wo meba it is a maame no me friends am maame e wo ba ma na me no wo kasai minim se wutie fesipi wo betwa ne pepepe de twa ne pepepe ko omumma esemni ni hu ente se kan be kosoro because esemni se obai frena so obawie nantwi achachakwa na obeto hwedu mebi won ma ofosu se okonya obai bi na odo ne pa na nyame ampata de obeka bia oni sika kwa na oba ko bobe sia de ato ama no esremini no memi hu bibi se owodo ma oba no ewo kwan bi so ana obi nsusu ahrom na tikọ ana no nso sabi wote ne ba bi ana ka bi esremini na ebo eti se tu ka se ne betuma de awudi a yenko ni straight se me ba na meka ne kuresa ankyereme esremini nye so obete ase on ti ase de no nso be kram ne sa akwa no so ene ba because ye gi nyinsan ne usika free ne ho eti sa na tie de nyame adom yenko South Africa yenko UK die ne ho ohonde betuma ka no na maame no wan na famu de because won so manyi nipa asebia no yede seka na twetwa eti se maame no pe good idea ye ne nti matra fidie wo so nka so mfa nwada ti na mka se to kan se ma de wu se me maame no otie me de a omo fa si dwa se omo ba na akoka beka wo mo akwa na nya good ayi e won kran ho ti na me di ka ho no o ti si abonte na so nka kwa bi so do apoto ma na fe no won chi so odi bom edu ma bi etufu a ye tu enwa ma no mfo so bi awo no ma bi ho wo etu si abonte no esemini na so hu awo kwa bi so se bia odi ne kwenti na mebu se chaka dumbam se ba mu dia
na se wo fi se wo mpa na okodu ye no ekwa bi so no sebe obi baka se nyinse na bi timi o ebi ono nim se enti na meka bi nyinse no wonim pefe se nyinse no ebi afia na so enam se yakese oba onyim na ni kruti no oje ha tina meka se oba onyim na ni ko memenyi ntum eye bone eye adwembone e ma ye ne penso eti se no kwa suo ono na bona hina eti kwa kuma me busa maame ne se eti na obaba no ono mu nyina ho o se ai me so obodo bru gate okobo gate we no asan bo kobo gate we meka se we so je na emo me bi de so che bi ofoso ya wo ha na no man ka se mu ya ncha me se enne se wo to asase obi besi mobile phone kwa de se nka ho wa sei mobile phone nka ho sai I 20 as one nka ho it mobile phone ni asase na dan no ene car no se no eye challenge na edi ehim enti sika no se esemni ni sika no se we ni tuesemni ni meka ni se esemni no ehwe oban because ono na nim oban from day one na ho kire na oso ni mu eti ono no ne modern bo no oso chen de okokuma si eti oban na akofa ba maame ne bai na akofa ba na maame ne mpese o ye maame bone eno de na dwan ne nta oda wona eti de be maame na dan se asema anyira entwa ya de ba advice ne sa yenya sa no ma wanyina ne yakoko nsem bi nsohwem yakoko bi mu pen nukura bam me ofoso me firstborn me yaye sem me se nyamia o mu kan dan na mani da bibi so bibi na mani da so na man koye na me ka me papa boy blue bird chale no no papa boy chale kwase awa kwani mo ba be no wa hwe nyinsan eti na no den na me de bam ba na me am ni twimpe fe se ade na me unless e kodu baabi ansa na me se ye kasa che me dodo te se mba fo eti oba no woje ha na mmom esemni ne de no doso mazo ma me ka se enwan semfo no most of them man baby hwe ma pa o so munya asante for ma no ene asante for ma nso nye semfo ma no bia o mo hwe pa ye edi adana dane enye o mo nko ye woni pa bi o so oba mu a hwe esemni no wabre tama wo be ye woni nkonsasi abonten wo fo so menka ma tena wo pen ma da store dem mo pen wo kantamanto abo na mi so ye akura okọ kantamanto akura bi wo a wo chen kusie wo do na pim mo no oba eti mi ni menka life eto oba ne ti se abonten esemni ni so mu ye wo bon homo de wa hwe do ogusuhwe ana si se ono banka ha no oba kumase ha no we so no nyinsa no ana maame na redi mu se akoda de ni titadwane ni bibia abrantie ya eti ye masemni na dai aboka hunu kwa eti ya nwe ya eba koye wudisam eti ne sa na tede a wada beda ye de ye kanche the straight say ye nyan kambom ni ye mosemni na ma ne say ababa wa na de wa be ye ni na ka ne nkoso sa etesa bebi ebedru no ebedru bum ye be ka tekem si ye no ma bi say ye pia na tie gusu a ofosu ya ha ma me ne no akwada no ene mema ne me enu nyina ani akwada na nkasa wa ba wiase no enti akwada no nyanyu ba bia ya be sre ye fiti sa mrei ne ya muru zuo ne ya ninya kokko ya anya ne sa no fosu ya se ya betra wo se ya de no ma bi tete ne aka cha ma me se mo wonka na de ne wenye se da bi we bi enye de bi nsi bi da ne ebi asi na esemuni no me no kasai wada so hwe wono to no hwe because oba ne jisika free nyinsan no me boa oba ne jisika me ko hospital me ko antenatal me yesei oba ne jisika ejesemi ni nim se oba ne free nkran eba no wone nada ntinyinsan no se oba ne kase wonyam na won fa sika be mra wonim se nyinsan wo de free ho mi wan so no enye ono ana maame na ready am se o ma ne ba ne nkosa situation ni because e yawudisam nti better for so ye maame na se ye boa no na emema ni mienu no ye trase e ka bi esemni na abon ye hwe se ye ka ne sa de a be ma we no sakura ne ye oba de ekwan bi so e ye kasa ukoshi obi ade bia me kan fo obi 100 million be chawo obi 1 cedi obekun ebi won ma ampa
eye kasa be fu wanu maba sebe yo bakwa wun manu yo kasa bi wo sebe obi koyi ne car se wo di fraka eba and wo di fabriche na wo di be flex wan fa medu ne car ni nyina wu enti se me car obi di abetwu ho a emfa to bi saa na nipa ye te wiase o enti me car obi di abetwu ho a na me life man wu a enti di ade a sebe me bo oba na wo ka na minim se nyinse na oba no situation na o me fa no se me do no enti na me bo no ho ka batene wa free me ncha kokuma se no okoye no wakobo double gate na akwa wo se nya me ba se me me life me te ho ana se ne sa na te dia ye ncheke e ka bi wo kura bisen bi na me kobo ye e na me de ma no enti sa na te dia ne enhwe owura akwa ne oba e bre koba asa na oba na akotwa abade se be ma no okuma se ne do oba no na ye ono so wo kasa da obeka because enye mema ne mienu na akwa bibia oba na akofa ntokwa bi ode bia mekam sasase bi ho na se mumienu mu koso ntokwa mumienu nyamagimi ese mumienu nyamo kambo na mo bo hene no kwa bi so mo bo hene no because mumienu ko jan sasase so ko a eyen kwase akon ohin signature wo paper we so signature ono hene kwa na signature ana se mo ko nti mo de na nampa cho de wan fu ani kore be ntoman be biesi no na de enko na mo da ne ntoma mudu asase so na mo da chechiri niti na mo birimu na ye sanka enfu bi be nti oba no wotim finfin na ba ma wetia no oba na nkasa na nkwase ade a waye no nti se do achi apoto ma na fo no nka banifo so ochi so odibom ne mande ne kire ne sei akoba ye ne dai na nka ya adwototo a ne ya ba mu bi nti maame no onka ne kure enchire esemuni no se ne ba no ade se no akoye ebi a won ti ase a na on so susu se because obi wa ofosu na me wutimu obi na osew na so na nya obi bia no eno so wo ho eti bi asem nso beka se no me so be bia ma hwadu no me nti ase na won ti ase dia emema no mienu nkambom se maam ne ko benya besia bia won fanta ne ba na chi yenkwa di ene yekọ ne atwu we de mu omo ti ase de wa wukura ye we de omo nya ti ase na ofosu obehwe akoda tio me de masem ba wie no ofosu ade bia wo hwe bia na wadwen nya ofan no bre de ma di ne no aye no enti na sa di ne no enye obi wo kwa no ne yiri nya problem bia o na so no atimi transa akra ya wo be fra mu die me bo to so mi ensan me hwe ne morre a na me hwe de nkwase ade a wodi ne fie ha de aka no mo ntesa me nkwada bia no mo ntesa nti wo be hwe se wa fa kire nwa no akoye na nipa bebla aye kwa no ma me nim omo yiri nim nim etiama aboasote eba akoma etofom etidie ne no de ye wo mu na no wo hwe wo bi na ofosuo wadwen enyo ofan a untime hwe enkosi awie da de bia na akoye problem eto ba obi fie ntokwa esi fie na efi sa no ma no wa redi hu se akoye otoso mienu no me yiri wie mu ebi go no ba ma bi di nkomo me kan me hu kan akosi oba ya ba ma ni di nkomo mpe wo be kom na akwada no na bia wante bo hwe na akwada no bibi akose abrante de bia na akoye ntokwa enti emema na sa bibi kuta wo no wo ba na yiri kodwoma ba no wo kwa yi aba no ma akwada no so no de ne ko no akoye na adwuma kama ye wo fie no ebi ba sa okay eti abasre ebi abema no onti ase a yenko edi ne enwo ka no maame no ope good idea yenwo ka because oba na akofa aba ni nyina nka mom na asomdwe mra na ntesa ye kasa ye kataso mumu so a etuo kan sinsemu edi ewu ofoso bi das okay enoti maame ne se asem no woda wonna ti Sompa Asem Mpe Nipa mesremo mu na betumi ama adwene na metumi ede akomekun Yankonye no di for some brain cancer center ni komo simedu so emra se odi for me mo akwa aba ye ni ofosu panipa bibia bokode asedanka nyame bibia bokode ho efe asedanka nyame watade no abrante no so be pam bia ma me no na epam no a bonasco spread junction ho ne sano of bonasco sano of ono a meko titi odi for jakoko na so me hia himbobo na Jaba family house say dey say jakoko ne code ni adanse na eba no ofosu say achirika ne sa be kan ho no kra de asai na maami bi wo enkoko siesie wo hwe siesie na one ne ma tere ne baaye ma ya wo mu bi ba ko 41 36 wo mu to ato fosu awale ayedin be ma bi afo ma no a wado masi wo se kura de afedi bi makora wo baaye a me kire se maami ade a ha wo ma na ma wo mu ntimi nwale ye na maami na nkasa nso fosu ni sisi wo se ni sisi yade ne baa no so no
chese e ko 20 years e di enuro ni hospital be no onko e enko oba na ka kire ma che maame sunsun kire otua wa chirika ni bie code no ma o sisi ne be ko ampa fosu maame ni sisi ne ko na ne mare so tu ye bie code no ma o ma otua o ma chirika ne se o mu so awale no o mu wale to ato aso sa no kwasem fosu obi firi tachima bai wono so wose na adwuma company na wa bie egu chese de odi sabe so mbie enya yie e ka yan so panye kire tua wa chirika ma o yenya tua wa chirika na asa chirika no yenya tua wie ne bie code no ma asa se ofosu wono so wo sere company ni pagya pagya no wo so amafo ka kire nse wa frem na hene no ko se na damfo ba akutua na mo ba se wa hene fa no ko ye won kire no eno wa se ni manhia ahemo bo na jaba family house oni jakoko na so ofosu adanse a ekoso no enya ize o ma yale da ho a chirika ne code na mo sole o mo tone ayento o mo asunsum no mo beda code no ama ni nyina agyae o ma wale egu code na ma wale na sa aso o mo pe mema awale a se code no ama o mo ko embassy ni arifisi o mu ama se code no ya chirika na ma versus amanfo oje no enye easy ofoso na nti se woni pa no wote wo ye de abusua wo firi mu no hwe obi wo ha ni atonsa no man papa bi ne ba hu akola na ofoso enye easy okura PhD se watonsa no mu a enya agoro obi a wako school pon awie a wo hwe certificate ekura no ensanom osole ano papa ba bi ode na ni kire so okonom sa oba yetua na chirika bi ekoduma na nyina agyae ofoso wo mo num wi ni ade a ye di code ni achirika mu magyae no enye easy ofoso enti wuti wo ye dey wa wutie ye no wa wo hwe ye wuti wo ye dey be piem wo kumase menhia ahembobo ano ejaba family house me wo ho na asem na se ye nya asole counseling ho na abedura ye wura sunsum ni akire wo de di wachi entone a wo bo on se enton bia wo sunsum edi akire abusua bia wo sunsum edi akire kro bia wo sunsum edi akire na oba na chirika no no any code no eti se Sompa ye we boy mfie miensa Nyankopɔ de sa adom ne maame ode obi e code no so kire me na maame sa code no oboso se adanse a ekoso no enya ize enti kire ni nyina se obaba beduru ho so obi sisi waje wajapade afiri wonsam a beduru ho ye de code no beje wa ade ama oboso obi bu kwase a obi do ka wase wontua beduru ho ye de code no beje wa ade ama ofosu obi chese wo da ho team yale na how beduru ho e pa na ade beba ofosu obeduru manhia ahembobo ano ejaba family house wa se obesa ade asa wachi ene na kanya akwagyeragya ho na abaaye se edire na ekwama se achirika no kra de asai ni ma eti wo biara wo hwe ye wo tie ye me kira bre manante bre de nkami wo ho ofosu ifida dem na on se adanse na ekoso mo but se ha no kra de asai o mo yale ye do mo tuka mu ba ye de code no emo mo sole no enya agro ofosu nti adanse a ekoso wo manhia hembobo ano no esoso eboro so eti obi a wo hwe ye wo tie on fa number no na ekere nyame ya adom agya kokko na so no to be kan womra 0246 66 71 17 66 71 050 45 88 454 050 45 88 454 0578 40 55 19 0578 40 5519 ofoso ye wo manhia ahembobo an ejaba family house ofoso man bi wo ye cabbage na onu say cabbage no o se man bi on ne bo hye ya no abefamu ase no onu say si a wo ye ya de kire ndo koye ya e bo man ne hwe wo ne ye wa ye no ofoso o de mama na video na me de abeto so ni ba hwe ohu say yes bibi wo wi ase na obi a wo se ni kokko so na ewu kura
oba ya kire ndo onya bie code no ma fo so koko no so e be ma na video no ya hade odifo na chese wo hondo twa fa babia sunsumu asem de why na adwen so ma brabo enkon kan man no de ndi obi break ni pako we beduru manim wo menhia ahembobo ano a ho no na eja kokko na so no eti ye ho no de twa fa babia ade bia wo ye enkoyie bia fo so enye kwawo odifo na maame no a ono ana na eye ne ma no hono sa komo na me de papa maame no de no o so enye izi maame no se ne ba no wale ye no 2 weeks na wale no guye na wo mo wo ebo ho heye na onu se onu aso na ye ne ba no onu aso na de nenam na wo de ne akini ko ba bia na ho de o se jakokko bi ani ho no be pie jakokko na ni wo manhia ahembobo ano obaye no me so o se ho no me mo ba yi dade bi twa dade mi akwankyere ne na betwum ba yi na de wo ye na akwankyere na be kyere eti ofosu me kyere na maame su ana odi fo na se me ba ya wale ye se na se maame kan akoma to yem eti he na ma hu se ono so ni jakokko na so na se jakokko na so de ne wa be hia panyini wa ha ene na ebe prove nyame tumi ne ehunu se wo tumi na ade ba ne me tumi ne ehunu ano kwasem ofosu ehwa na me kyere ne se mka kyere akwara nso nka na no ntum omun konkɔ ya akwankyere wi wo mu kɔ ya akwankyere wi ade wo mbia be pia fe maame na wo sua no suo ba ya enu apepa na no se odifo akwankyere wi de ntimi nye nti kyere foforo no na ne ba ne se na wo ye o maame sa ade wi a wo ifo na kyese akwankyere na akiki maame so ho se na chi wade no ma kyere no eti ana afe no apepa na no se odifo akwankyere wi de ntimi nye nti kyere foforo na ne ba ne se maame na wa akwankyere wi ya de me ya makɔ akɔtotɔ ne ma na ye ye be ye wasi ya nye ye ewe ho na ada no ntokwa na mkrokora na mso wontwa so eti omu de abufuo pie eti maame de abufuo pie na ne ba ndi na chi ansana kora ne timi o sa back no be wura no so odifo maame ye bayifo ho na mse de be o maame wonye bayifo na wo de kwaye de ma kire no ofosu edu anwumre na ka kire nso wo kwa wo mu obi nkogya no mpeta damfo bi ma no nkogya no na ba bi okwaye ade nye sa obehunu niema ti maame ne ye na adwere se obekwa akohunu no na ko jaade ne ye etimi ma me share nkura say to okọ no so di na damfo kan ho to mu ya duru ba bi mu ko ya kwankyere hwe say sunsum ya pie o manum sa na ehia wo mu to wase ne yam share na me so me ka kyere ne say saa de ne pie sa won fa de ne nkyere no so to wade kyere no so sia no ko na chi wade kyere no so na ko na chi no mu fo so ye no mu ye no to frɛ me na me say o mu nye bibia nsi ana mo ye ofosu ade achi maame no so won na sole ntem o te 5:30 na maame na sole ebo 9 no won sole ana ne ba ne se we de maame ko bopuru nu na me hwe obopuru nu ani maame ne nsan gu ne tirim sha bepem ne na ase no so maame na o se fo asem ko no anwura kwa akotu ya gu mu awi afi na o ba frɛ me nya ode no se maame na bie na no wanu abie na no wakotu ya gu mu awi aba ubebu samase o be frɛ me nya ode no se na maame na sa adie ya ko ba nyina wa na wo ye eti no odifo kyerɛ akwankyerɛ so akwankyerɛ we de enye no sa eni e ho an sa ka aprontum no ofre me na me se o ma ne na o voso ani na otwe bia na otwe o na ma me ne na esene no okọ o ba je di sen be ma na o ja akola no akodi Canada ma me na yi no o ba bi o ba no me se abeka mo se again wo Canada sisi okay odofo we ye great testimony enti adenti na nkomansi ahen bobo ano eho eno difo sam wo odofo jakokko na so akwankyena no ohye akwankyena no nam eno ti wo fie wo die na wo ye odifo emfa ma no ntudwa 0246 71 17 454 0578 19 yo mention him bobo ano ho ne jakokko no Jaba family house yes no ke ebre no aso awiete sima ba ko bi kra na de asoso am yakoye nem okay on say adanse a ekoso no ye mpanyifo ne di adanse o Jaba family house ahim bobo ano na ye ntimi mfomu di ne ma na enye fenso sa titiro na me de ana ha me ne se
wohwe wo mo nyom sika wie wo mabo mo bere wie no osa be pede di nanim o wanya sika wie no wie yo ofenso nsa abode o sie wie ne wie wanya sika wie no bibi betima yew ebi kura sika onye na ohu ahi ye besum fidie ne nema ni paranya sika wie e bo ne ho ba pese bibi be ye no woni kwanza kwa da boto nso so mate atena na wate atena nti nyame nyankunuane mesi ho na onse nso ho ne di enti ko hwe titru ne hemfo ne aba mu mpanyimfo eba obedi adanse ya wodi foma yesi awie mafa me ko be me se me beda wase na wote ho na oni kapere wa bra wo man so awotimi wo so da ne aboaso ma na bia bia ho wo so da ne sika potomanto ma be tu ne kwanse kura ne wa won so wote fa eni ma nkoyie wa hu yensuo nyina nyame agine nsuo ya se yensuo amango ba de ebedi kitu abi de se ne doso ye bi bia sei ena won so wote ho enti me de fo so mentana ho wonu obi anam na so wo se ukọ web no se nkwa ko na oboto mfa no mokawa me de dem di to di for de nso pa no fi se enukwe no obi an ne kra obi an ne sunsum obi ho ade oba bi obewura no nkwa akọ bi ye bekyem mimi wodu mini obi odi na damfo kifi ni krom bae onko no makodi ska mu se adwuma bi o se na ye koro no that very day kwese da nwunom de ne bae kumase ekotu obi ta no nkwa na ebo ni tuo enti nyo obi ti no obi ena obi de nam enti mesere se wonu onipa nam nese wo kan sem no onyi ni ade wo achinyifo so ne ho na o maame nko na o maame nko enti ye no wo kan se ajaba family house he ya brababo ho ban sunsum mu ne pede wo anim odifo kan se me de wo so wo sika da ma na oni die unim de wo anim a wo mobo esi no obi oni hwe no onim de wo anim be pede wo anim ne bra se ma me pese me yesei me ade a me pese odu wa utirim bebo bra ebise wuni ani osusu du utirim bo bra odifo se usika onya ne fama homput jarifie ne bibisa nsa menye den na wonye code ne mam ne koda so ne mie okwa bibia besom bia be ya adwuma sene se wa odi utirim be bopo na afi wa pempempem sa obi ho a wote asem nya na wa pempem wa afi a obekọ wu na afi no oba enka akidie na nso simu ntama e wa wonte masra mo nja no nso okay omra sama 0246 0246 66 71 17 0246 0246 66 71 17 oh mna sama sima ba kope for so de mpesa meka nyina ne se edu me bia ya na ne pe bebeji achinyi se bibi ni wiase sa kasa hu se etwem ko se ni pa hu se bibi wo wiase na bibi wo wiase ni nyina ne yakwankyere ye pese kan jampa ye gitum so akokọ ba bebe ti se de be ya wote no nanso no man ko ye no nkyere se be se otrase eso ko su tia na mo tina de bia ya ne ye kanfo no okyera no ija kokọ no be san so no okyera so anumre ye wa ha ye be ka jagum e okyera numre eti de pese kan nyina ne sampa oba na wo bu anu na se be wo ko na otwa ticket ma no mo dwene ho sampa wo koi akosu so be bo amene fie nye e na me ankase matiti mo ready wako oba ne koduru ho no ma waka won so tia no waye mre edume bu ho no ma obi bua obi tu kwan ekwan ese so no so fa so be fa no ya bo bibi agu na ne so nyekwa e ya kwankyere wo mu asabi obi bi wa abrochire watitu mo rem do ba akogu abrochire akoto abrochire sebo da so bre ni na nyekwa ofo so nim se wiase na ye nen aisa busua mu no ba bia obi pese wo kɔ no ana wo du no nipa da sani a one ne bokosu atafro won pe e ya kwankyere entra to so kwa ya maame no ma sabe mpam wo dwom ni ade wo hu se wo do ba ko suku e se akora no sabe okoyi akora na wie suapon obi akọ ya ni aje ne paper ni ama na dwuma nko aduwa ni arejeto wo ga se kwa obi oti ba bia won pese de wo koso no wo mia na hu entra wo kwa kwaje akwanche odi for Samuel wo mu a efritete ye suma mo ana se ye di wo manim ko odi for no ene le bre ya form tuma ne bi ya chinigifo dodo ntina mese se wo kyena jakokon be so e wo honom ne be san so numire so ha to chenyi wa fidie ni free ha do cha beti yanka no okay 0246 0246 66 71 17 0246 66 71 17 050 45 88 454 0578 0578
08 40 55 19 Ofosu ye wo menhia ahemboboa no Ejaba family house e kire nyame ya adom akokọ de ko ja kokọ na so okay Ofosu ma me bi e ba me wo hu na ne ba wo bretin on se obi wo ha on nkwa nkrata asem no obi wo ju sika asem ye nkrata ma na ge beji boy ni sika so ye nkrata ma na fe di wo sika no kodi ni nsema wo so wo nya bi na ma me de asem no betu mani wo fikasi o menhia ahemboboa de Ejaba family house ana me ka kire se ope wo mpe wanya agi sika no kwa de obeye and ye didn't yamagu akwem Ofosu na 3 days na ma me na be ka kire say again ha ye nkrata na man ba okay onye no obeye dey okay etimu am wa kwantu mo bi bu mkwase ya se nkrata asem wo so wonye no be pie ja kokon na nim okay mi ahwe so obeye anase wonya eti okay etimu am wa kwantu ma manfo osisi mu manfo bu mkwase ya kurum ha kura no obi agye ade no wo se opa hene fa na de kofa ko ensiaga be shiaga kokon okay enti kire ya me adum akokọ de ko Ofosu mi akasa mto obi se na me ba ma meto enu ba ma meto na dia china wa ja kokọ na so mi akasa ma wa enti dia odi bai bia be shia me china ya kra obi a okay odi for Samuel Prayer Council Center so for pen Prayer Council Center na ye ne kwatwetwe common order for mention ahemboboa no Ejaba family house ho na odi for Samuel akwankyere papa si akadi fudwuma pa ohu ade pa ade a uyo odi for Samuel frimo enye yodofo yeko odi for Samuel ade bi adane konua dawo so otowo ye nto duruba bi a wo so ana pan de ode beta bi ana wai abrabon unhu so a anu ya odi for Samuel Prayer Council Center na kira kwai manhia ahemboboa no Ejaba family house fa ko ye nkonua no na so duruba bi a traffic light atache kuma se pa ene ho buzo bi bia wonam obia se ope odi for Samuel obekire na nyoma akonkai ede amawo the nation zanka Yaw Awurade nshiro nipa bi a wotie na onye obi akese senior contractor ko job ni Mr. Yeboa meche omo ne job hu kan nyina na machia ejase o jeso to mpaboa nchia sonkonkon ma me anita wotie edwumadi mechia na afi Europe nso tumfo setu ne nkwaso ya bodini na wapaje omo amane ma akotote di ama yaw me de yesie nyina awreho emu oya na eden so na nso memfa bere mma baba no de mane maame ne o kan asem no ya se ase wahwehwe no kore wo baabi a o baba beka ya hade Awurade asem te kira abofra kwan a wo mfa so wonyina o mfiri sa kwan ne so da oba tan wo ba fa hye wotirim se wodi bibia ba fie responsibility se obe take good care of a ba wa wo no maame fuo bi wu ase ye wo atwe ye nua bi o wiska me papa we die emze me damfo we die me to ne badin kro na be hwe akora no sa adwene hihye o mutimantu o wi a na ope ba bia wo ne ba na diko na otimato aso e de na esi so oba tan ho ode ni se ene o kan we ya ntimi na oba ntena nhwe oba o ye oba nso nye be ma na akase onko woze onko tena obi nche na wo nche na wo ye de ho de na esi wo de what you as one sister girl no a sister pa one mother one father and o call nchen won kran na obeba na atupru nim na me chese na no kre ye de ni sister won ware no aware oba wa ware de ni nua gotena ne so age de to ne punuma ye dito me ma wale na me yire tifie na me yire nua ba fie ho na bi atama me pesa me dane abebum na ma sole mani ate na me yire abebi hwan a onua na afie na opie waba na be ma bere be so sanse mu no we so a wo bata no nim si enya ne sa nti ni kwanza wala wo ba no kora se onkotena onua wakwa aware so na ni kunu kwa na ni nye ukonya be ma ne front wa no kora na so no amu kura kotoche onua no so mu na ma ya na wa na aye ubaba akwa aware no ama ubaba afofra akoka aware no ho no nyina dada ba kuma na mga se omutifie ba akomfa so be na wo so emwa omunim tete no na ya musanka mani die ma anu kana mu kwanfa so kora mu ma na sabe obi kwa aware wo fie abeje ba mwaje na mane ne amamre ne ma watua e de oba na ikofie akose ne ho ade ne ho yi a 1-2 da ha na kwakwakwa sa de ne ya no yawo wa unu yakura wo nchen na wo dapa na obebom na wo sori akobie no a ne ya no ye obi wo datene ne ontimi na biom me sana mte me dana ma mani te wa ha me gombo ya me de na ne ma biom me te to fa mi nsanya na biom na 5 so ade atwe be kwa akobọ bra edu o ha omo ebiem ye musa ma me ba tan yi se
me pare chow pa anti bra ya started see ya to ne ba ne punu no etu amfra ne maame an report amanza ma mekwa babia na akua de mfu ane ne kuna to me punu edi je say abonten kura na me da wanka bi da okan obata na adwene ba na wo say yo bo bra omu hia mi hia ampo ma ware tama akofie bi amoa omo anase yeso omu nya ni je watena ho ache afono omo edi bra ma me da motom kura badam bi na omo hweso nwale omo ware yese no so de asafo foro ba otimi ka bi eduja oba na yeto ni punu okoda abonte no ubusa ahoda so wan dem no woda wan man twa so na ya okoda ni bakoro ye busuani oye oba na bema no ye bema wonnim ne dan na oba hu akono wasi mfie gwazo wona ne beda na wona ne na maame no obusa ada na watwa sawe nyina to na aba wuwe ya ene na aba ga twa Asem Mpe Nipa se etimi hunu kwan am mfa so me ha me ho mekire okwan ekwan mo ne na mo fa so dada no mo nkoso na mo mfa so ya wetom de bia yenka no kranchi adamfo miense adamfo agoro e ma wo ya no edu wu no wo boso sa ye fa na adamfo ye nto na jeje mu because opade no onya mfiri no amfa kasada nka ho be ma beto amane na akoda ye wonkwasiafo bi so na mabonte ho oni mpabo ahye oni fun papa kora yusu no onya dan han na enso wo takuda wa ye de dada oba o yusu ya nso wo to iPhone 7 na ma oba no wa pese skanda o se akora we kwa be fa so ya ne beda it is oba ne pe iPhone that level na wunia o de ne ye wadamfo na say jan se ato ne punum afre wa ama na ama okoma nipa ono ato no zuzu no aferi ogoda ne nje dia so wadom no yesi su ato twempra ya nya wa bontia na ne pe de no onya ba se one day wo besra na de no ebre no ntezo af say de da no na anakra benya keys ba ku bi ansa na obi ago na ono da bi oda ne nje nti abatan bi onfo na yinsi fom se ode ba ba wiase no ehia wo sika o eye wasade so omunya ba bi gina nsa na wanya asumdie etimanya so okoye me ho atom ye obata bi okoro ni kuna jai ne mandada ne ntenso ntimi ntwempana etunya tu kwan sa wadom no ne boy bi ono so tonton ade a wanya no beba ho ndi no ukona o mabiem kura mfa ne ho ba yo obata so de duku boy yam tro bia to feeling kuna because watwa sana amfa ma ho be ma bia ba ba so kwa mu ko wagya wo nkora wo bre eti yi akono firu mu na pro ma na ni ji ade mo na da cha ma nso ani age eti ma me na ma we nyina ba afa biem yawo akura yi da ne nchen no otwetwe mpre ma me yahu enti no onim se ne ba no mpna ebi wa akra de oba kuma se aba ma foforo oba ne nchen na okọ ba ma foforo wanti man kan nchen se akoso ya wo ankran na wo bi an ne te na aba ha so a wo se fa bi ono be ye ne den eno so ama sa atia na nkoso kozi sa ode wani hweye ehunu so nkrani ne da kumasini ne da na ahwe ni nse we de kumasini ne de e na ode ko hye nkradi ha na wo be ka nokore na nokore a wo kan gu no wabusu ani ma se no nokore ana efisa akra ne nko na be ka no dabi moment ye be ka na ka fie ma me be ba na ne mema mienu da ode ko hye ne anya ono ye be bo odin eni bebe wo mfiti am ye di nkoma yu fie ni afiri dabi efie bi na wo station wo no sa fie o ma pentin ye do chire wo pe na owu ye o mo wo ne se kan to ye wo ya da fie wo da udin bata ho enti ya ba sira se ye hunu ade bia ye approach ye ntia na mfiri wo ye ntwa ma asem mansa na anya ne kota ga atam azo wo hwa na ma na kwahwim no mbacho se ne na mubu ni ye ka se fie be na o madi dam na nye panyini gwachi nia na wo ye be yu di afiri tu free zone ya nkwa na epira de a ye de be so wo de ye so said you only be a president, you board near Batan, San or come and you may have Babata. The two of you used to say, I wish I'm a DSC and Sanya Baba with you. Ya, here is I am. It told me some of friendly BSC so much so dinner. Menoka say, be an Yamabu Bosun in a man, why a Koran one Gazaya so then back, Nasia and Hene, or Nipa Bakuti and so no. Because you didn't grab a crumb. And no Tim Gajo said, I also why be ama. Wonene da wa yero ho anim so ama ne matimi no abuza sa ye oso aye bibia ama na saa de woni tirimo ko ni obi oso otimi ye bibia on sa ngoda ho nso omunya ijimi na ade ne ye beto ye beja ho akọ dikakra bi a obenya na ye odia ma ne nso woni nye ho na tena ho kosi awieye wo se oba pa foforo aso mpeses be mu abra oba ye odia awiye so did 1 week na woni ne 3 times a no wo problem ona hu se o mo pekura cha ye meme na ye ne ye koped foforo ye pre ye de no ye so ya ho odi nyina de twen first time no ye kuni wie no be ye de ya fa ho de na teko na fe no mo so de ya sori o mba be ha wadwene oba ntimi nye se be ma ho. That's the reason why ntia be ma ko fa ne yire chi a
yeso wo mo adwaman ba oba kofa ne kuna tie yeso obo adwaman na se kire nyina no free say be ma na nkefa oba ya chikwa nyem ya obaba be kasa masa akọ ba akọ ha na ho aso tua be do no ane so ye ntimi mfa ba ne meye wo bada akyere wo na apaso ne na akote ne bra mehwe no se be ya wonsa ankofa obi adwendwene nkane de ho enya sa oba ha wo be stress ni we be stress no wona be fa ne pressure no de awuko ba wo ba ne be ma tena afa na chikwa nyema eya ni wo ye duabo nti no untimi nka nkyere be ma nti rada de be ye be ma ne dia eno so na ye musuo se ade obi nyeye na wo de hye no edi ya no mo nse enti ne yesi mo nti ase nyese ya na ye proud adwama ho na ye fe ye yire ti o dabi but ye ko ye wi ehun sunsaso no awurade ma ye ya ye twa wudi we ba to school we ba do iska eno onyale plate mi kredi so ya re pressure abrew because na apen wa koye ba oba akoye a de bebre ni kunukuro no a eno nti ni nkoye kora so free say hon tanzania hu fifiri okunu betima te dia eno ono anya na mo amomfa me na mo nhwe na akoye ni amon wo de ese ene da ho unnim no kore no anya wo na ewe wo etia obi wo na wo bre wadami ni bidi wo na wo bre endi abasira se ya na ma na esisi ono omomo ni mu na omo so no mtoto niama se ne sefata na didi mpa abeto aboboa no be ma na ha na afrisa wo mpa jane woko oniska na nso akwankore jane ho ne osusu so oska kofo no ba obaye radio timi wo so me na oniska nti no na nya ba akobia se oska timi gini sika na mama we ya wo so me se jimi we ya tiwtiri mu no a obi banko bre mfa ni sika mrew na ontimi wo so no buanam mpa ho akade buano na mo mpa ho akade o hu be mo akade oba se oba we do nya de o mpam ti ne magya ne da nso ma timi ka ti o so nya de o mpam obabua mo ya de o mpam no ni sa adaje no no be ko mo anwo adwuma ba be ma hunu sa obo oba ne so obetuma sini dadam eduma me nya na adwendwena wo so odwene hu biem mpanyi so oba onyim nanim ni kunu akora na anim so aye bone a o mpam nka na anwo enna ebe wo kyena ya de na mo obi nim ne ebesi ebi a kyena kumase ni ye ne sika wasimpezem tukwa me de me meko ye be ye ne ebi a kyena me ne asrem ni ye ne sika wasim de nkura ni tukwa anan ko ye nkrata bia momo wase ye die ne to so na me de ye ebe pie ntije ni ngwase no mofra brem na ni wo mpepa mfie mi ensanji danse wunyini mu na akwaje se ni ngwase no ye sa age mani firi wonsan ne obeye mobo papa dia kura na nzue ne ansa no ono mum mfra ne maame mum na entinam emfra o mum ra se sei na maye na nyete so mum nyina anim ne ye beka na obata akoka se be bra se wonim akura be kwhye ho so onim ada no atram akwa na boka besinde ene na wo baba beka yaw omu nyina nyanyansafo sa omu ye no se babua na fie no toto ne maye ne nkonko ya nim yaw. Okay, etino asɛm a ɔmode bɛda Sompa Asem Mpe Nipa no ɛno ɛho enkomo ɛna yedie no na wobɛtwa no pepepe de yɛntwa no preko sanse baabi a yɛduro no sɛ ni guase bɛbɛm kura no a enne yɛ asɛm no ɛbobɔ ba no ne yɛbɛka ho asɛm na ɛho ni guase bɛba no ɛbɛyɛ kama sɛ deɛ kwaku kan yɛ no mpani mfie so no ne bia na akodai ba ko peso odi ni tukwai na akofa nim guase kese aba eno tino mesre se maame no abasa no oni abusua no so wo so beto ne nsa afre bema no se bema no ba omfa no kurasem entu nanim tititia na se ne ka bi no bebo wo mu a omasre nteso no ma pesika kakra e de ama no oso wonte ase eye ne badea na ne ye de afam fidiem enkrata no ba ne ye kai so de a me wogidie mapase obeti ase kama tititia ti ma me wansem ade beda ye no ho kombo na ye die no ye wansem checheche ba ko da akiri na saa semwe abaya apro so pen e ya kwantusem ye se abrante no de dani boy ananye dani wo ton phones e wo adum osan aye ne ho connection man o she Asem Mpe Nipa bo se obeba bo abra ye ka asem no o kana ho brasiem o de ba na asie abrante no ofi ha ye ko computer so dwedie emrasisi ha 21st clinic aye sciatica expert sciatica no o nerves na wo to ase na fa wo siremu na fa wo nansia besi ase ho no se ho techema eno ene ye fa ne sciatica
na etimi bubu oto ase ka wo se dwe wo srem wo je ho ba bia enye na no na 21st clinic ba ye adwuma pa wo mu ye ntia baso bo ma je no Ghana ha ene amono ne enya asem ketewa wo mu ji international awards ahodo wo mu ji local awards ahodo na anu nso na wo mu bie the only sciatica research and treatment center in Africa bibrim ha no ebi ni ba bia ji se 21st clinic nkoa wo mu de bibidro ene besa o yare no masa de machine aka ho eya yare sabia yare bia wutimi de ko ne mama de ba ko a wo ma gidi wo mu pa no eye sciatica ena stroke nso de kwa diabetes ne hypertension ne ade Ghana ha ba bia wo mu ho 0540 311 311 0540 311 311 na 21st clinic wo mu ye sciatica expert. Hey sewa me hu acho me na nanu me bisa ekra so kwa abrochi. Kwaku, afeina bebeko. Menkrata krani. Hey, ene me ma connection man for den kofo sika adwane ne wanya otredi mu sa no. Oh, Express Group adarumenti akwantu ayefo. Opese otu kwan kosua dia. Express Group do beka mind me to say Canada, US, Australia, UK, and Germany. Say e to ana se visiting so a. Express Group do beka Dubai, Canada, US, Australia, and Germany. Mo am pese motu kwan koye adwuma nso obetimi de wako Dubai, Qatar, and South Korea. If you also want to take international tests like SAT, IELTS, TOEFL, GRE, GMAT, they can help you pass easily. They can also help you secure a good job in the UK. You should make sure you Kumasi Asafule Roundabout Hwa, Accra so Omo Carnation First Light, Tama Omo Community 18 Lashabi Girl Filling Station. For more Ahumacho for ISO 055 555 0067 and 0249 000448. Yeah! December is here. Introducing the Mega Cash Bronya Sika Chedia promotion. 100,000 Ghana Cedis cash is up for grabs this December. Dial *426*6# now on all networks and win big. That's right. Just 10 Ghana Cedis or more, and you could be walking away with a life-changing amount of money every day. This December, dial *426*6# on all networks for 30,000 Ghana Cedis cash as the grand prize, 2,000 Ghana Cedis daily prize, and 6,000 Ghana Cedis weekend cash prize. Don't miss out. Join the Mega Cash Bronya Sika Chedia promotion today. Dial *426*6# now and follow the prompt and take the first step towards a richer December. Terms and conditions apply on the NLA Characters Lottery platform. 18 plus only. Play responsibly. Remember, *426*6# is the code. Live and let's live this December. Charlies always look out for Charlies, especially when things are tough. Like even today, you can give your Charlies 10,000 Ghana cedis. Just enjoy your favorite club beer, and you stand the chance of gifting any of your Charlies 10k Ghana sharp. If you're a Charlie, then Club is partnering with you to make this happen. Buy a chilled bottle of club beer, get the code, and nominate via *899*9#. That's it. Cheers, Charlie. Drink responsibly. Not for sale to persons below 18 years. Not recommended for pregnant women. This advert is FDA approved. Yes, Hebrepi. Sanse Abranti ordinary sembeda. Yes, Abranti be a friend of Danny Boy. Our two phones were doing one who connection man or the amount for too quiet. Na dan fubi anu one ne wa bruchi memu na aso country bay Mauritius. Na one no o introduce Danny Boy man no e die be ne kusie pani pa memo akwaba e pom te say nyame adom ho yo ye fra wo say pa che fra Steven Yeboa adano wa asem abeka ye no ene na obi tie bia bone tofa mientie o me pa che o madam fu bia na me ne no ho Mauritius wa miaso am pa che miaso aso kalabe aso green ayenko me ne madam fu ne wo Mauritius na madam fu no introduce Danny Boy e ma me say na madam fu bi wo Ghana ye friend of Danny Boy enti me bana wo ye adwuma bai pa che wo tonton phone so ne phone cover ne housing ne charges e wo adum mekom street na so I know o introduce no ma me say me dru Ghana obetimi aboa me de matukwai akomaziko enti madam fu no me di ka ba Ghana timbedru ye no na madam fu no me friend ka chen se ma ba bedu no so won so beba wonam kwa mu ba mentwe no ti me twe no ma ne bai ti wo bai no de me call Danny Boy no ho e wo adum
adum mekom nchen ho a enti yakɔ ne yɛtena se kasa a ɛyɛ bibia ma ɔka kyerɛ me sɛ okay obetimi agye visa na mame amako Mexico enti enum a no dani boy ne ka kyerɛ me sɛ Mexico no wontimi nya ho adwuma a kyerɛ ni wɔde me kɔ Belize na Belize no so no eduru mfimfini baabi no wɔse hɔ no ticket no gye sɛ megye transit visa onya direct early plane fa me nkɔ transit visa no so no wɔyɛ ya no so wantimi anye transit visa na mama nkɔ saa Belize hɔ ɛna afei de sa afro kɔ Brazil enti ɛsa kɔ Brazil nam se Brazil de hɔ nye me nkɔ ɛna me madam fo na yɛfrɛ no Akwasi Mahama no ɛka kyerɛ me sɛ menya Brazil de makɔ na hwan de tu mi fo ka kyerɛ me sɛ Brazil hɔ nye na Brazil yɛ kura hɔ yɛ kama pa enti me nkɔ ɛna me se me nkɔ no osi chinchina me nkɔ enti metie madam fo na sɛm timitie na asɛm no ana ɔka sɛ Brazil no mbɛgye Brazil visa na yɛde ama no na me so mate enti ɔmo pini 2024 ya August emu ɛna ɔmo start yɛ na yɛ sɛ yɛde bro nya awie still no ano Brazil visa no mai ɛna me so ɔmo mfam sika ma me ɛna ɔso visa no obɛkɔ conference no nti bɛba sisi ya nche enti conference na December 12 to 15 ɛna conference no bɛ start enti December 12 no me hwɛ animu a do 14th ade ebechi 15th no December no na still no ano na conference no enyamba na the conference no end na me friend ka chen say wunum say conference no date no aspire no say I wunum sa na me say okay say aspire no de wa wunum say conference no ye ko purpose we de ko akwantuo no ye conference say aspire no de ya ntimi anko no de ye je visa kura na say ye kokoduru Brazil ho kura no mbe say o mu bi say purpose we na de ba na purpose no ye conference na mo de ba en susu agu nti aspire dia ye be say nti muni makwantum si na kwantum sitie no say emfa ho endi emfa ho kura na emfa ho say ade na me de ko no ade na aspire be de matima kwa me na yi eno ya na me se me nko biu ade na me nko ye na ada ade ne ye da na visa embassy kura mo mfa me nko da Brazil embassy Dani boy na fo nko embassy kura da bi Brazil embassy no me nko ho enko ye interview bi ase e de visa no be ma me na e de na conference na ready ameko okay na tia say akontru no conference no time no kura etwam e dey na wokro yekọ na ye ne life care entwetwe enkomo emra sesese madu so emra sese ya panipa memo akwaba bibia boko de na life care mo hote sei ye sesese nipa eba no enya asem ketoa free se oto ade pa duru ba bia emfa de ote ho life care no mo nyoma ye kama papa enya asem ketoa ya na mo aso amame azo ya no aso Matthew Futi and life care. Yo, Fusu, my friend, and Jackessa Pa, a modern and free life care clinic and medical status. Are your Kumasi Edum railway police station, a Jasmine construction and a direct opposite. Say about a medical diagnosis and answer laboratory investigation. I shall say a life care clinic and medical status. You can't laboratory investigation. Say ye beje Hunam say that say Umoja and answer Ojunso and I said Fra a Janai cry. Na yede akofa abefu fidiem yetimi ebi bimu ye efi fum e de call the masters level na yetimi ehun the best treatment a yebetimi e de ama upon or how ye diagnosis yetimi ehun ye na yetimi ama the best treatment a yebia ebetimi akonkan within short possible time until life care clinic and medical aesthetics ayo Kumasi edum obepim or wa ye diagnose the root cause of all kind of chronic condition also you diagnose the root cause of all kind of chronic condition. Yem fan say uti a pile na say wintimi anhwe say either say a typhoid be na just say how na say malaria be na how na say ukonum edru that is painkillers na say itimi ema uti na e power na itimi etiko sa na wintimi ehunu ba bi a efri ansa na e ba ansa na uti na e ye oyasa na the pains no ebe kode na mum ebe sanso aba because the root cause na e ba na itimi eshutu ama uti e ye oya no when timi ehunu na when timi entu ase na mum pains na wo tene keke no eno na wo timi eji ni efiri ho eno ntina life care clinic and medical access yende ya fatu yon to say senya yare na eti bia ro de akonante acha wo timi ehunu ni chese ne falabai baby a eba no eno na life care see be diagnose the masters level na itimi amon nura free from chemicals and vitamins and minerals
organic nutrient and as a food supplement in no way is imported from outside the country USA and abepim or Ghana ha it is say wo dey acquire say diabetes mellitus say type 1 and say type 2 type 3 say wo da with man so adwon so be say 5 times 6 times and sana dey etimi achen bepim our life care clinic and medical assessment na show na diagnose to the master level na mi say won say diabetes na edda so acha wonu no nyina ho entimi ento no say type 1 and I say type 2 and I say type 3 near pregnancy woman etimi enya friends the gestational diabetes eno be pay more life can na show na amount in from free from chemicals now within short possible time bia etimi come pa enfama and I say wo dey akọ say hypertension either say primary and say secondary hypertension Mr. we pay more life care you honum akọ bi our command inside defend the aortic valve eno na etimi hia mo jadoro nyina di ma woni pedua but a balance mo jane nyina etimi esa na chibe tra akoma no meaning say you nerves ana say just a won tinu mo mojane entimi ensecurity mojane entimi endi efusane e balance na mo jadoro nyina be sa na chibe tra akoma no na e the pressure abeda akoma no so bo say na wo ho abo say na won nanti be say be 5 minutes he say what pay be atra be 10 minutes 20 minutes and san wetimi etu over going to no so because mojane entimi endi efusane fat and I say cholesterol has been deposited inside the arteries and I say nerves. A balance and automatically, Bronebe can say hypertension be treatment and I say high blood pressure and now low blood pressure. Oh, there those who bear from say 5 years, 6 months, 1 year, 2 years. Oh, there those who and upper obenum, a year obenum and you a day. So when Timmy and faster in Luna now every as fast as we so. Mr. Raponichim, our life care clinic and medical assessors. Ayo Kumasi Edum Railway Police Station just for construction and a direct opposite. Message say a phone so Obe for life care. Our 0594 24 24 25 25 28 28 a 0594 24 25 28 28 and answer 0203 18 90 0203 18 90 a life care clinic and medical estate Kumasi Edum Railway Police Station Jasmine Construction and an air direct opposite. Say Udi Aqua say prostatic and I say prostate disorders, say cancerous and I say benign prostatic hyperplasia. Ujun so chan because of say prostate in nyina aye kese no account ujun so chan etimi ahye baby sa no. Ama say obadun so obetuma pembe say 5 times. And I say 5 to 10 minutes answer na ujun so na etimi AP abonten. Myself oni chem e life care clinic medical aesthetics. Ayo Kumasi Edinburgh Police Station. Now you measure the size of prostate. How I just say, is he any afa? Na you no kwan ebetimi afa so ebetimi aklen ifra mo kama pa. Na bi bia ehira etimi akonkan e de ama. Me kire ne sound so among so mo de no so just sciatica condition, the sciatica nerves. Otu asentin was an ye just say, entin bu o hwa agu e de bilateral. The next, and say the chronic sciatica pains will come when it comes to sciatica condition. Otuansin tin say mu adwetwe we ne utumi ye ho hwe for any chem our life care clinic and medical aesthetics na diagnose to the master's level na be say won say the type of sciatica pains now what in acute and I say chronic and I say bilateral na ye won nyina how you see treat no it say intimi identify the solution and I say intimi identify the problem now want to enya the exact solution intimi from that kind of problem for any chem our life care clinic and medical aesthetics Ayo Kumasi Edinburgh Police Station. Yeni Jasmo Construction direct opposite. For life care, 0594 24 25 28 0594 24 25 28 and 0203 18 90 a life care clinic and medical aesthetics. Say also head go back to pylori. I H. pylori and more. Also, more be a multi was say gastritis, say acid reflux, and now say duodenal ulcer, and I say peptic ulcer. They pay our life care premises. Oda want to end that because Ujem et me a cow tree, so we can find our putun, and to me cow tree, no one putun. Nina also more multi to amount which I say, on to me end that also tia and to me, you should do the end to me any
na say dey ekoto ye man that say o munu ntumi nya won hwe be piem na yen diagnose ne the kind of ulcer etiti wa o da nante for 5 years 6 years 10 years semi kafra ne nyina entimi enko yie entimi enfa ma osafo ne chim our life care clinic and medical access and diagnose the man say typhoid and months na so etiti won so a life care say ye anu eduro pa e wo ho be piem e wo life care na diagnose ye hunu say sa emo aye from say salmonella typhi a omo na omutum edidi o small intestine and so large intestine etimi e cause na so etimite oje hu hwia etimi enye yi sa for ni chim e wo life care clinic and medical aesthetics ayo kumasi edum brana yin fa nkofa abavudie ye bibi mu ye into the masters level na yin bi say won say a ten type of ulcer mo na say ten type of typhoid and one etiti wa ho entimi ento no Bipim or life care. Okay. Life care number is 0594 0594 24 24 25 25 28 28 0594 0594 24 24 25 25 28 28 and 0203 0203 18 18 90 90 90. A life care clinic and medical aesthetics. Yo, Kumasi Edum. No, okay. Police station. The transport construction direct opposite. No, okay. Nyam ya demo Ochina, ye transit. From Ochina air could be a Saturday into your transit. Sunday pay and a ye juma. Okay. From Monday air copim Saturday the doctors air transit. Next is air transit. Yabe sum that's and there. Yabe also edisha. Okay, yane life care and na education komono na order for life care o man for bebo mabaso ene kwan yo mfa so mtu yade asan eyeso kokora eyeso kokora adenti na o me ko life care na yemfe yade koda wo mu na yempe ano pomasibre ni ntu yade na se if it's a life care okwa infidi o mu de ye adwuma no ano de pa da bia metaka ho ama me ne wan say yade nipa benya na yade kru ya tie ko na life care emo ye sa kwa no so na wotu yade mai kekrede yakwa ko yanim ten na yehwe abrante ye friend Danny boy or Tom phones any accessories ewo adum mekom afam wa wadane no connection man so nye connection man ya asem o papa entese osika sai na wono ho sika akodi no ho nyina ye 37000 watua bi watua 11900 Ghana cedis ena wose dia kan die ontua dia kan do so ontua usika akodi no ho wadamfo na introduce no ma se Danny boy no si ontua bi producer mama yente Danny boy no ahomam na yene no twetwe nkomo se wanfie ya enim kwanye de ne befa so ofri se oye na adwene so obeba ena wode abadwafo ayenkoa na eduru baabi a ya na mempese mekeka nsem bi amani pa bi ada wo ho so se ya na nipa bi yare no se ya hwene yete Danny boy na homam Hello, Danny boy, Memoajo. Hello, Danny boy. Hello. Memoajo ba Asem Mpe Nipa dwumadi so Sompa TV. Abrantia ye friend no Steven Yeboa uni no. Was it here? What's it say? Asem Zongo police station court to Asem Krofosu okura meka. Zongo police station na ye dey. Asoja fo Asem kra kwa wakura ye kana Zongo police station na ye dey. Abrantie ne se wo de neka ayampa na woboa. What the police station say? Who would do a big can now? The police station say, post if one coming man says he can afford the answer say. One minute back to me say, what the flow will be no post station and anything as go post station for one team crunch war. You know, we now and we say document the account.
What's the one man that got documents Asem? Menese, Abrantia would in the car, and I want in the car. Abrantia Yabu would in the car, and I want in the car. Neda na utu ya bimano. Kadachi, Emira so say eduru baby a. Post for the wakajem so post so say police station wo. Every say won kwodi akwa sika ona adu sika. Say so won Zongo police station for na ehu ya. Ye Zongo police station for nye say bi esoro wo mu o. O de manikate no. Manikate no. Tete chapona members entrance. Na Ghana ha na duru baby ansamfo ne nsɛmtan tanti no ama o man kwa na ekofom wo di fro obi agye sika so de ni tukwai wo ntumi amfa na ntukwai wo tua sika ne bia ma no afa wo sa ase no de ni ko police station say e documents asem e de be document wo se post ni bia di atem police ni no me nya sure say post ni post wo foso trace ofoso o se minim tobo ase trace tobu ase post ni be didi watem ofoso emese asam ne baaye no yedi akira fiti nano nene nansa ye nua be me ba yedi akiri na me da hanom ana me nua be me frɛ me sɛ police ni bi afrɛ ne sɛ wɔm na Zogo police station na according to abrante ye kan ho asem o to phones wo adum na wafrɛ na tati so obeku no odede na eku no ana mu dan sɛ de ba asɛm a aya dani bo ne sɛ jabu ayi so obeku no odede na eku no ana mu dan sɛ o so obeku no di asɛm o kan ye wo so recording no ana mu sɛ okay so recording dia won send the voice ne mra na ewiase man nyina ehunu sɛ abrante ka so obeku no ada sɛ bia o ka so de sekan ana sɛ bia o ka so obebo ne dua wo so hwɛ voice no ebesi ne wa fa voice na ama bi ho no ma na wadane phone de ma police ni a wo se frɛ no inspector what they say bright you say hwan bright je phone asɛm a wo ka kyerɛ me sɛ Sompa for na ekwan be na yeyi bright abrante no nti sɛ abrante so wo ba eye force wana o se wo ye den inspector de wo se frɛ no inspector bright wa bon onim adwuma according to the account inspector bright onim adwuma eti se ni Zogo police station nipa a ho ha ye frɛ no bright ampa ɛna so ye post ni a ofosuo dia o kan won san twi break san kom na me so obi aguma onim se ye adwuma o Fox FM en kan ne ho na ne ye adwuma Zongo police station police for no omu bu omu ho sanity na eduru baby a asem bi okura no a commandant kura bi o Zongo police station tay na obi wo ho a police ni bia nanum abai kakra bi a ono wonfa Ghana fo ho wonfa abai no nyehwe na de obedi akọ ne yem nko ano wakọje fo no wonfikyire na okeka nkwase asem edi gu Zongo police station fo ani mu ase se kira ye duru wona nte saa Super Bright no hwene 3 ye won hwene 3 ye efisa abrante o kaso obekum a ye workwan ye faso ku nipa bebere wo Ghana ha wo ya no abodi dua tie no oja ne kwan abrante kura wote so na no asem a wo kan so wo so obebo dua tese nananom di asem ensamfo na ne di no dia wo do be mantoa wo do ma nansu atoa no atwa nkwana so ye so tonfo ne accessories e wo ho ho se abrante ni sika no so odi bi tonsuo no kura no a unsu a wanom ano no ye de nansu na to nsu beto yam police ni na woka no otie me menyi gidie so ye police ni me kwa menyi gidie so ye police ni bia ni wo be keka san kwase asem we dabi obeso so sansam fun we dabi so wa jo bi sika so de ni tu kwan afa kura de akira asem no se wo wakwa report no se e document asem Ghana the nation's anchor ya wali nyanko ponjiro ni bebi otie na onye obi akese ebe ka cha brand tense mo onye too smart iwi afa na mo ne ho de mo fa se ko man the teachers old teacher how ya ma ya se mo no ka cha na ko cha na so na ne bo ani ma se so be se do bi ka na be no so do bi ni se o fi so do bi na be ka na ba ni ya ni nya je ta to wa kwan yi e tu bi ka se mi nya ko to wa police ko na o ba ni se ta fa to ba ya mpa we bi si we ni tie ko mana odi no bi ekum ne ba ma ka che se me ku ne be
wote ye no ba ba chim se se ko ni ba na wo no nya na fujo se masa na wo ko kum ne ba nti na ye nti e ko kura ya chiw ja se ejimi no ansa no ba fere bi atumfo on ba sa amra na ni na ma ko se ko fuji na wo na chi se wo be ka bi a chi ne ase be kwa bi so ye de ye wa ka o de o ye police ni ametu ne fo wonya ejimi ne zogo police station no nkofo nkwa ne buo ni ami ni ani mpon zogo police station o ye aduma edukofi o wo se sie nti ho ye nyina ye fie nti se police ni bia be frɛ mu ho na ne jimi anyini sa wonte so because ye mfa sa antena omamu etomre bi obi asem obi timeji kodi no afa ho anya amane nkodi obi asem ati nya amane na abrante no otima to na num tuo ka se ya be ka ache no mo amoton fo wo nyina mu ntie na mo na mane se ne wo fa se wan pa se mpa nka no se wa ne da me amedi abrante anum de na kwa nya manso ne akobondua ne nka nto abiko anto na ekuro ya do be kwa nya manso akobodua wo de be gya nsuo no otim na onko biem upa bitua umpa na brebre na afura busen na akọ ne yese wo fa ne akwa na ye wo sa na afuru betom so ha na ne amo no maka se yedi kan to nsa afuru ha wango etom ne bi antina na duabo na mpada na oka no mse ofa no de mse na sofu bi se na nsa na ofre ase wo futu otu ndi pepa ya yi duabo ni firi wo suru ho no goze ho no hwehwe no kore e wo ma asem da ba bi eda ndi ka kire unu ansa ya ono so nya ejimi no ne angobo ndi a ye simple because tre na ye nyina yesu ya ne ka kire za akwa en hawura no amodua no wani fo ndi duabo hwehwe afodie ndi se wo no sabi sisi e furu sisi o kan duam sa menene ka eno no ko ho no wo ko ka se so de meka no so ne meka na no mu ni ni ndi ade na usuru ono ka mpa usuru bi ani ba bia na afia hunu ba bia no krenda na ye de ato ndi e besre aduma ne nyina na ye abom boa police ohene ene sabi nsam trafo ye bomu awurade kura ye bo asofo kokko kan wasi no afa hafu dwuma onya dwuma papa hwe ye so hafu nsi enya ho asem boni bi nka ho am na ka nipa ho a wa ye boni ana papa em so ntrafo adwuma ti nyame nim se ye kura ye ka ho de ye besa sa asem ba ye nyina mfa asum de ntina se nya ne ye de nya hunahuna obi anya na fam de na kurum obi antimi hunahuna obi aso ntimi nya obi abibia obi anya obi abibia woti ase obi anya se de osi bone bra ode ti kurum anya obi anya hunahuna no ndi ye besa sa asem ba mumie mfa ntofom ne ye se ye nya nka be ye de yentutu ni ntimi nkunko ye nimya onyame nchira no okay 21st kini ke sciatica expert of sciatica ne so sisi e fausiri mu na akukoma kusu na ase sciatica no ye yipa 21st kini kuto ena etumetu ase ya ne bibiri biada ye fa nkoda 21st clinic no tu ase enfa man ehwan overseas okuma se wone Sompa TV ena wa abrusa ba akum e wa ehwan overseas enti enko he ne fa ya de enkoda no obo ase cancer quarter score junction akra sunwane nkranza tachiman obehu 21st clinic e wo 0540311311 0540311311 yare scanne ye decoder no foforo ne enya news Sompa no orofo ye benya akatua papa o ma fo dodo no anazi wonte yenka e wo TV no so onhu yen yare scanne a ye benya news Sompa no said ye beya ye betumi ahwe programs ahodo a Sompa FM Sompa TV yakofa ediaba 3A center du papa odiaba ye di 2 koko ase no e 3A koko so school master orofo over the counter fo nyina no moko nya bia mo betumi aton ateso mfaso kolinaka ba dadi heba misti heba apidan orofo 3A koko capsules no ye duro bia ano nam ano hyepa ye di 2 koko ase 0546107107 0546107107 eye Kitima Heba Center Kitima Heba Center say infections ne dem fa fani fi ya de bibre biada ye fa goda Kitima na Kitima enura papa we wo no anya asem keto akra orofo say ye ko Kitima ho dia eye abu akwawu mata disasonda na ho pae woso wo ne kyerebo akodua secondary school no na edi ehwe ni mu ya fa ya asem ene ya de nyina enkoda Kitima Heba Center na wontu ase enfaman 0246914717 0246914717 Kitima Heba Center eni ya de nyina ya fa nkodan Top Eye Care Clinic Top Eye Care Clinic say pani sa akoda wani hawo ifabra na so ye no fa fidie ehwe so emfama ho say ya hwehweni wa no de be ma wa shepaade a o hwehweni wa asorto ewo ho a ebetumi aboa wo ama wo nante wa kenka nyina ebetumi akoso na se frame pa no ye de lens ni shemu no wo ahodo a efe pa se moye adwumakuo bi na se yeso be ye ice cream ni ede ma ana school ana se asode ni ankran bia no mo pese wo boam sa akwan no so no hwehwe muani ho yade ensam dia
o akonya wo a otimi eboa wo na afutu sem a obetumi di ama wo ani ho ebia no omuso ebetumi edi ama top eye care clinic ena se menka sa asem wo enkyerɛ wo so amyo oni no hotel no ena edi enhwani mu faako ana Sompa TV Sompa FM wo no saa boro saa na se pe ena top eye care clinic ewo sa ni yade pa de a yemfa nkoda bo mu omababo ya akoni asa nyina eso 0552 292 274 0552 292 top eye care clinic and I make phone am dia ma maami adusa papa adusa wo frewo maami adusa papa adusa won ba ye no adusa heba omonto from de biada adu papa e no de aba odi tu koko ase na wo pese adusa heba no ne capsules no ene ne mixture no etumi boa wo akoni asaso na koko na se tupa dia num ne mienu bom ebe boa papa adu papa e wo maami adusa aso ye yefia ya de enkodan maami adusa na obeboye akoni ansa nyina so amemazi makuru eho eno wo go filling station ho no bowura ho eho ena maami adusa wo orofo yenko maami adusa wo na muwa bia efata se oditu ya de ase no obetu ase na wo de aman 0500 110500 110115 0500 110115 maami adusa papa adusa efro si TV papa any fridge papa Osborge Enterprise and American for na media amount Osborge is in the fridge na America no di free ba sa and the TV no so UK and no di free ba United Kingdom or say or Samsung LG Philips and on the TV papa Uncle for TV be mount and ya grad de ya na tiesim and your bebra obe ya na entumi enye or for yanko Osborge Enterprise na TV as a fata fridge as a fata on fa emayen na nyoma enkonkai ebu akwa wona twrebu akodua JHS no ene di hwe animu na woko Dr. Mensa fam Aston tasi rank wa Osborge Enterprise fridge asorto and TV ahodo ubenya bi ato with all sizes osuf se ebetumi aboa wo yemfre Osborge ewa homa we so 0277 788 845 0277 788 845 and now 0244 363 663 0244 363 663 and now 0242 026 375 0242 026 375 Osborge Enterprise fridge papa and TV papa Tabita Clinic wofrew Tabita Clinic say men kan cho say prostate na say diabetes na infections no how wan pa Tabita Clinic na betumi atu ase ama ya de bibre biada ye fa koda Tabita Clinic abibidro so na wodi tu yade ase wo say men kan cho say kwan abefa so obedi di obekyerew laboratory no so do be ko obetwu moja chojo so no hu kwan ko obefa so no aboa wo yadiem orofo say home care pa dia frewo mo obeba fie no ma baba beboa prostate scan na ukuada ya wada bia no free na yehwew na se ho atechema no de aduro de ho kwan se otumi to edi free ho kuma se ahojo daban Cindy's Junction ho ena Tabita Clinic ho Accra Asunwa ne takwa de ubehu Tabita Clinic ho anopa nonso ekosi enwumere no nan ena oyo adwuma adwoada kosi fiada bia yemfre Tabita wa homa we swei na yenkoyemwa ama me ne wansa yade ende pa benya so na yade kuro ya 026019 6219 026019 6219 Obo Heba and Medical Research Center Obo se menkan kiro se wode heba betesa badwa so sa ena ode preke se pada na badwa so na anemia dropa mujawe anemia na meka na ebema immune booster no immune no so de kwamwa na kutia yade no ho beye tintin sa akwaban no preke se pada eno bi ena ade gunshum eno no ma ede sa ahoden beba odin betes ni sisi yade na enem san yade so etu ase yade bibre biada yemfa nkoda wo heba and Medical Research Center ado ato adumanu baabi asofo ma meton no dokoro no ehope emfidi a odi ye adwuma no ano odene eyi honam akwa no baabi enenam bia no baabi yare obi na agina no watwero no de ho adura ma umpewi na apede research no na da bia me ka kire ma hwefo na ni matiefo no yeko obo ho na yafom kwan ya yemfre wo mu 0257 472506 0257472506 Obo Heba and Medical Research Center. Order for Biade and one club.
ye can bia eno ane club orofo wani gi a wo twansan owura ko so a wutwa eye club ye de ho ate atesuo no enya asem keto akora orofo maami wontimi hunu garewu de ensa ye no ensuo entumi nye na de ensa tumi ye no eye club ye na mekamfo na me de ama na anwumre bia eno ane club ubedi di atwa bi no anu monte ubetumi atwa bi ahyem enche no ahyehye kama Ghana fo agye club ya tuma enya asem keto a oba pemfo no bi unifie du ngotwe a enfo asem enko bia no so club bia ensa enuti ena Ghana fo agye atun bia de eno ane club Dank Natural Health Care Complex Dank se chanda wo ye adwuma Dank se me kancho se nanim wase da biada oba ye mfie du nan ne akire ni Ghana fo agye na tum ahotofie wo mo ko nya yare sa tu wo mo yade asema wo mo no wo mo ena de sa din we ato Dank na che se Dank no ogina ne na so twetwe pa enya asem ketwa yen ko pachi number 2 City Life Hybrid School no one Dank Natural Health Care Complex ene bo ho orofo se ye yade nko ade a ye fa nko da Dank Natural Health Care Complex na wutu ase enfama chilanda wo ye adwuma utifie ye de fa yade eko dan no orofo yen ko Dank ho 0244017556 0244017556 and 0266593330 0266593330 ahutofie Dank Natural Health Complex omna Samoa Fosu yanche tifo ayekwe Fosu on say abranti ya mo say friend Danny Boy me makasa se mo say edru mebi wo mo a epoye sane ya de fia no tina meka se de bia se ponko aboda mani wura moda na busuafo ne nkasa so wo yire nso na yire ne nkasa bebi wabu afa ne de nye sa ne kasa na no megitum se wo Danny Boy ne wo kasa ma wo kasa de se wo beba me manya nte se wo se abranti se onya ne obeku no enti na ha no ba no oba no police na advice no ba ye besre se utwa nka agu anantwa bebi anwe se me ofosu me mete se wabu me kwasea na wo kota baabi kota police fo achi menyini police ni raf wonzongo police Mr. Raf mechiawo Mr. Les de say e na fro ko na me wo one woman be dobsu ni afre do obi diaba o kano kra say madam 10 gram Mr. Raf wo bada ba ya be hunhuna Mr. Raf bacho obi target mam say ono ani nwia omuna samu amechia no ye wo Fox FM na ye mo stories ni ye mo ensam omo ba omo timi ni handcuff be gu obi nsa ho ni ye no mu di nkuta ho enye nsa wo so ni ye no mu ni ntokwa ene aka nsa wo so bibi na babu ana zongo police for no mo boye ba we be minim be wo ka minim no ebia na minyini Mr. Ralph se onye sa demom abrante ne ba de nkomo ba ne oni ubedi ya ubusa no babia ne wan wusie free jani nti abrante ne ba ya na obi so obekun eti police ni a wo se free ho anwan chese wa musa ne bibia sa na obi so obekun a eye da no so obekun wa musa nsa wo fo so edu mre bia ho even court okura no court obi a hye court ase no judge oti akonwam edi asam no ofosuo ono ko atimi kasa asam wedie munyi nko arbitration efie na munko siesie eba ne ka mo meka nchame ama ne ka meka nchame abranti waso onko court onko police station odi aba o police wo se fese police mo ndi nchame Mr. Bright asawan wan edieti na wo gina wo ko hye sa boy yachi ka chenza ha no de ba na so ha no de ba abraye ne ha ye wa prosifo no mu a obi abu nkrofo bi abu omu nwanom kwasea no mo remo omu hu no omo de braye ne yeka kwasea be na ba betwa wanka nyansa se ma nkyere no ene ma no ba ye tie fo vanche me pa kwasea wei adwa na bete wachi wanka nyansa se ma nkyere na nka nkyere na wo ha ya wo ba ba ye kesi edi asem na asi e won na brante ne ntam wasa me ka asem de ne be kwa bluchiri ena ma mfa na nko wujira ha kotete se asem no Zongo police station na se wonni asem no hu bia enka utu asika ne bi asem a police ni yesa ka obisa no asem no wonni hu bi eti na so obeka se
Oforisuo ko police station omna samazo obekumi o ka ne saa na saa ndiye se becheme ya komu gaga musa eti wa jimi so omna samwate wa na branti eti wa no so obekumi wa musa ne saa edwuma bi amoma police adwuma no sebe predressa omoma mu ye ha emu ye ha dodo edwuma bi asebe asebi wo kwa wo police ni bi a sebe wo de wasam command no obusa kwasha eye de ne ko ba saa na te de ne freni pa na maye akasa kama wo freni pa na ma ne ne ntrase krache kokotu asika me Oforisuo me ka bibia me se me wo freme wo de me ka sei na wo godwane kwata police ni bi achi na police no freme se wo bi so obekum eti memra na se mema wo ye ni yakọ ni mante Oforisuo mema ena me bakura na me bakura me machi beja obi ofio me di machi beja obi ofio se me ko mama kura na duabo no bo ma me Oforisuo me ko bakura me bo dua se ye duabo nko ade me ko ba me bo dua eti police na wo frɛ we no se ye duabo nko ade a manka police ni se wankasa sika na odi beku no se wuti a inspector no Douglas ti asem ni ye pa branche ya wo frɛ no wankasa sika na odi beku no wo so obebo ni dua na me pese busa se obi ka so obebo obi dua eye police station asem to a branche no fo ka che se wonya jimi no na wa branche so jimi no ana ma no ba ya because obufu obi ana no ya frɛ wo wakanya sasa meba watu asika ni bi kwaku ente ya obi the information about say Sompa Asem Mpe Nipa ye antan wo wian koto na ye information ye say sa adani boy no sa police ni ye fere Douglas ye so oni ni say enti mema original commander at say sa police for no mo de ye na fo sem kuma say ya e no mo bo amanfo police amanfo ye ni zongo police for no mo no ye ni mo mo sasabe yes ye no ma bi anya ye kwata o mo achi o omunim de we ye djuma sitie eni yensu ani madjuma ye so omusi omutibe ye Mr. Ralph na nkrofo o cha mi anka samako Mr. Ralph me pen the number e o me phone ba ko so na ma frɛ no se o ne Douglas ne nkasa obi ba na obekasa obi so obekun obi a ufiti prakopa na wo no obegu ye ni ma sese ade ne so ode asem ne ba na won ne ka go to abi won ya branch ka e go to abi mo nya sa no ma no ye na fo bebe approach fo masa wanka so de sika de bekunu wo se obobo ni dua eti wo ba kura na samrantie wo che de kura na si obobo dua eno so e Oforisuo man fansia do obechu post ni bi obechu bi afa dua bon fra no police ni bi afra o se bra ho when the frost ada na dia samba Douglas no me kai se na me wo issue bi na me di asase bi ho asem ewo estate junction asase ne kura no ewo Sante Kotoko hina himfie na me ko original commander ho no ma me ko Zongo police denta me nim se sa commander da so a no ye lawyer me ko chechiri nsem wasu krachi unim de pa eti se wo no wa wan se Fred Douglas me nim rank ekura na so wa ye wa adwene se wo ne timamufo na bebo apodi a memi a transfer be ye onwanwa mema ya transfer be jonsam atina me Fred dampare se o mra Zongo police station ne se no mo ni amanfo bi ye kana chichi bo amanfo apo sa Douglas no ebe chini nsam wona so Fred producer no odidi na tem no na kwa no service with integrity no what ase say na me ya na nya me nwanwa say ya ran Ghana o mama na yefo abambe ko abambe ba obi wo kura wa bon woni hwe na protocol afa ne police eti police adwuma na mu ye ha Oforisuo Aboagye ko ka mo so mpe post for asem na mo twetwetwa me photo de me ma amanfo Ati me ko original commander wa ko bona man yes police ni be friend Douglas o muntu nefo anya sa me report we madam pare kada check wa kuma to ye mwate kuroma ayina ntwa etu mistake here o de me kura me pese so ma invite wa kina me amene wa ko so be kuno munchuntum akina me amene be ko Zongo police station so me amene de waba wa munchuntum so be kuno na say yamrase wachu obi sika fana de ma no watua bi aka bi umbe so obetua
afedi e wo police ni Douglas wo frɛ no threatening hunahuna sɛ uso obekunu to ntwa so ana ye de bɛkɔ nantoa ho ye de bɛma nyama etietia enche na police for 30 29 40 na moboboda ho monte ase hwɛ kwase asema police ni Douglas wodie enka na police for ne ehu wo mo Ghana ha no nyambi ne ehu sa abre wo Ghana ha o apostle for ne ehu wo mo Ghana no ye koda abre no nyambi ne ehu no protocol na donson Prosi ni bi okura want me try myself. Ono wane ho asem kro timi twro. Na sa prosi ni okura adwuma nya sika na okodi mande. Ada na mama Ghana ye di abre ho sa. Na ka okura na oba ye o se di asem. O se me di ni tukwan anya yie. O so wanya fani sika man. En kwasi asem awudi wanya kakra shi ni botom. O de ka na say tuatua brag ada na mfa nto ka so okay yankon homa no so yankon homa ko akoma to yam katachi yankon homa no so o hwe tv no so an manu gu so frɛ sa ma no 0552095593 0552095593 ana 0244801426 0244801426 yanko esem nyenu ne etabiri to ya pro so abrante ya woton fon so ye frɛ Danny boy o ka so obeba hwensamfo asa abre wo keka kira Asem Mpe Nipa dwumadie na ga sa sa ne ye di prosika ka Ghana ha ko bia ho ayeye se tam mi di posi ni Douglas no ya pa a posifo ni bi gu a posifo no mayo manyu so mo ye na adwuma na ni mu ase too much Ghana Ofosu Aboagye ko kan ni so mpa posifo asem hello baby afrefre udin Mato company yankasa mebra ni so a no okay you know na MYM second na ofini you know money ni kimu fani no buwa kwa oh hello mami ti opani Hello. Manjo su eburu katache baby afrefre. Yeti o. No okay humano anodene hello Tibeka hello me ya France baby afrefre taw me breni so a but no me humano network no yemfa ba ko mi du mi hwade hello Tibeka
Hello. Okay. Ya for friend nyina emfansia. Mpe Nipa ko akoma to yem wate. Krom ha no. Ebinuma ya omadwene se omuna fofo ne aposifo eni asojafo bi nto medin samfon mementi ase. Krobi asante kotoko hene santime wura ne kan yese tuo to ba akopɛ. Etuo to ba akopɛ ne kunipo. Enti yes ye ka no kura ye ntra se ema kontompo medie bibia mozo ya afamu. Eno kura ntrodo ne ebeka. Enti so ye police ni a na de ya me ya ne se omo fa tire se ya commander on Ozongo police station no. Ono na asem si na me wo fa se dampare ti obefre no. Ansa na wo akoda ya frɛ wo. Enti asem bi wo mo nkoka ntre commander no omu didi ho. Se sia no bi de ba se wo Douglas yi kura no a wo no wadamfo ne da ni boy no. Enipa bi hwe ye ne nipa bi tata da ho nti abrante o kaso obekun a wo kaso odi tuo wodi agyan wodi sekai na akwa akotia Ghana mra na mmom kosua bo onye den snap bo onye den na se kwa de snap ne kontem ma kire wade ba ko bi snap ne kasapre ko ne nko eno nam fidiem ba ko bi ye natural e ka fo mo na asase afa odi ono yire no mani di obi sika wafa ko akoma to yemwate bibia be fine omanfo bi di omo awoda omanfo bi di omo awoda na Reverend Mrs. Ofori, Reverend Mrs. Ofori on free kwa bre na omo si Genevieve Ofori nyantachua owo mamponten omo bano no ene eye na woda akodai ne ho ofese onyini meye panimpa na Nyankopon emfa ne sanka no wona wodi afe ba kwa kan mfie hu na onmane nimdia wodi besua ngoma esanse oma bia ne putu ye ngoma sua akodai sua ngoma daachi bi no Ghana betene so emfa so meba so a efira wofuyi ti awofui se nyame ema akodai hunumu ensi ase so sua dia obehunu eno kwa no enuti happy birthday Genevieve Ofori nyantachua owo mamponten ha ede bre bema yede Asem Mpe Nipa dwumadie no Thursday edition yede atumi asie kropo twedi apoba se yadom kutwa nso ne nanka nso ne bambo kese pa ena wode awowa yen ama ne yawo abetumi aba beto yen na yesode akọ na yede ye kina Sompa Asem Mpe Nipa yebe ye adwuma enuti se asem bi hawo na asem bi kiro so a production number no 0552 095593 0552 095593 and 0244 801426 0244 801426 we any ma sa asem bi kiro so na pese duru Asem Mpe Nipa bejoku animu a obetumi afre na asem a wode ba na ya pede pomasi bre na ye de amount en morning ha frɛ na ye wadaje e de manipa nipa wadwuma na ye enuti ebenya bre na ya boa okoni ansa nyina so si yesisi nko ade Oforisuo Aboagye me ne mapamfo ye mpene da biada enuti badwemma bintie no onka nkyere dani boy no ton France ancestors say owuo bon ho so animu a bo dua kase pa a wanya wade akoma posifo so obekun e de be no de kun wo wabo apo a ye mamba bye.